na home saa no fosu be ma boaje ninti fosu ono so enne ye na home je da de saa mra bi wo bi a o sere ya home je mu a ono so je na home amane ma akotote dia masompa Asem Mpe Nipa ye transi say ya me ame maami anita hotel ba bi obi anchi asoro nkonkoma no maami ahaya no hwe ni dwumadie esa na dum bishop read condos man ne bakwam na senior contractor Kofi Job ni Mr. Yabo Radin Shiro mo na onye omo kase man ye man kotote mfama ye bra kwakuni ni nua kodwo ba for America dwumadie ya no mo hwe eja senso wodwo so tompa boa ya na machia ne se sompa Asem Mpe Nipa for ye se ye chia na niema akotote ede amaye before then ye bana omam pruma mo ante om kan na say we hunu say we favorite artist no otia ana say presenter ne tia dini say ntino agudi Polena bibia boko de Wofa nkwa hu me mobo ode ne nso ache me yidi say onso hu ye awrade ayade do me hu ache wo Wofa hu ayefe onso hu ayefe edru fi ada nwumre say na me hu ni me Wofa wo mu na wu na makoma tomi ye mu you abasa ne no tin say abasa watch say o yes amana mpa oh Wofa yeah skin na ye no you for watching I can say go ga so bebre samna ni bi adi 5 years ni maintaining ka da bi odina no me de ba ba ka achiro shampoo yeah ni rampa on shampoo bi wa de we na sankwa no se bi akonya akrantie eja nan ni bi no de ndi timi yini nyina okay nti obeba o nti no e ga guy no ko ni aba on family ani na yi bi ni use no e wash okay oro sana jones asi na ono wo bi a na o ya adwuma wo ha na yenkoto bi wo ba bi ani ya na fa wa yi beto so ne mo wo sana na yankura sama na sa na ateto odi aglosa good year Paulina ma for the application so aba me ho sao kwa ku bibia boko de ya ba ne de nya boko kwa ku suna kire wan kwa ku so bia be ba ohun ne Wofa na me kan na me kan bibia boko na bia boko ben eno awen se ma ye kan ye ya papa ye waja akura isikai ne boko nje me nwa ma ataiza atapeni oza atakakra atapeni eno awoji sika akura isikai unse business mu eno awo ye agu ani MPP chairman no awo de biso no awaji obi sika so sumenta on bezo de be ma na wo mo a 7 pedruasa abato ne ade inform ho kra na eno ena ewie program na ena mafo busasase na kosisei besi na MPP for penifo obi ansi ha chama ontumi mfre nkan he dabi na minipa bi na resagu masim no say Asem na nsi Asante Regional say dabi edin ba ye boy MPP chairman wo de biso sa si ha omunyina so hye chama ontumi ase ena aba no so ayeto no se yeto ne ye count o ono no nipa ye bu ni kwase de kokromotika ho na be ma mo wini so ti ase ne yiri kokromotika aka ho it is a mo chana se mo say Asem na nsi Asante Region edi obi aso onfa ho edin ne ye ba ko pe kwase MPP ene wo so kwa gudaya na meka se campaign kese pa ne yi sanki e kan yi ya na bia Asante Regional chairman afre no chairman hwe ne so wade na asumdie mra na abrantie ne yire ene ne fiefo nyina ato ama ho because say fie ne kom de wo mu nti om de sa ya no bia wo bia wo kro so ti ase na kwa na se sika na abrantie de kom apa ya friend say a chairman se ora get it to 2 years I say no next as can mu do timi de ye adwuma ho na say say sa 90 million say no what the bibi enye ye biem because time so kura ansa ampeso le so ampeso san de man eti wa say sika no so na ewiase no enne no ye obi ka say mu we ni kwaku enne yensan enkoso because mu ya yenhwe mabo enne nwenwen go hwe say Libya mem baby na boy no wo kana say wo so first steps na police for ba dokodu baby na aka oni ni nyame because steps now fa so de ko no ono mu free ba ene ye chene nso a ye ni de ba ni na se ohuri to huri ko to obi fi asebe na yes awo na obi nipa bi company bi ho ni mobo se wo bai ebi oba be da fi ntika adwuma ba ni empesika kakam na tra show kro bi so adwen omodwen fa abrante hu ye beduru ha na no ma sai Ghana ha de omo abetu abubu nam omo akura panyimfo ni bi betu abubu nam uko kanzo a ya ka kwezo bi chawo di atam nanso ankaninti nti yancho odifo Japan okay asuka odifo be bia obi abecha na kedu una che kedu die wo ma no heda ma message ba ko no asere ase kedu but manya tese se ko London okay ma ya se ko London
nti unko so me hu so unko e why unko you bet money am so ko ya dia ke ye no so okay mflewrade go we the one be ka una de wa we so now say mflewrade kire ni say mfri sd nyana na cheda ho ye what ya poko cheda ho ye what ya poko is there odi mframa bia be two system ni ma be bia atadi cheda is na ko yi meeting o be bi ni ade yeguso na no na nra ye ka se na no support bia o support to post we pass and ke cheda ko abetu skanda Kedu mebi ho a ye mpese baby bi ba bibi na meye bi nyama nipa ye bibi so enoma bi abufu nipa bi tikro mu ade o musika na o mu position sisi ya dodo na mo pa bato de asebe me na mo na e ba kwa na sebe kwatani kwa na edidi kwa na mo dem satum na mo di because of ni kokro motinti na kwa kunya nsama titi se nka media me da ja bibi me boss ni de sha pa ja hene na kofuo free ye fie ka me da ka se me ja bibi wom tirimu odi no mu binum tirimu odi nim no kura mpa kan to mu ye me hinde stam kura na me huni anam asem ye ntra so mprenu asem mprenu ni atena so be sinne adenti na sese ko ba ne sa na enti ye ntra o ma anu a akura obetan wongonko o mu fesika ne convince me nya sa me ma ka che da o ntra no ngonko o metwe sika sika 90 million enti opani enti unya sika ya ye ka che we no abeka se asem magumani ma se awie na enti ukoda wa na sumie so to one think is ma ye obi bone ne aka wasem enti me kura me kan bibi se enti asem no kura no ma sa reverse enti kura fro no mpanifo na mie bi mu frɛ me enti matias ye enti munya botre na mo ba bi me nim ba be hia asem we wunti me ngaza asem we so na me kura ye be hia nya no anzo dis kan ma no se obi de o ka fa ne kokko eno anu o se oni ntina me da consider kakra ne o ye ne ye nsem munu poto kura no si de bizo na wo ye en sound oni munyamfo ya du picture to so awi furugu kama ni munyamfo 90 million ka e da wani as party chairman hwe enye wo de anso nye se ye wo de ya obi free ni ba bi kura ni sika e be to ade wo store ye take it me emfa ma sika be di wa ase makora ade me kanti no me di scanati ensem gunu ensem gangan se we be ne nam chairman ni ma be prempi ne ye de ama no be ne nam chairman ni ma be regional chairman ne ye de ama no we so wedding be ne namu a na nim dia fa kwa woni suban tei fa me kokot ugina we so o se chairman ntumi so kakra na hwene ho no ho kakra ne so enya fe amfa ngo ko wonu se nipa ni bi ode be kokot wa na mo a wutue efe agwa nim genya mbe kakra na mpibi gu ho kama na wo kakọ na yeso obi na ntempo na aka mu na protocol ba na be ma ma oba kwakwa ha na busu akwa ha ne ma munya sa uko wa ya ma ma na gro wo generation no ebetia wo mo ebetia wo generation na nya nice oba bi sori se no so corporate 2 years we ne papa si so no okwaji gbomobro hu ni bisika na nipa bia maka to zo be fra be ma na so ode ne pa nya ne sa nka we dia nka o ma hwe kula so obo ama bibia akotote dia me kwa na me ba na nim sese na me ba na ka producer ka chem se no a asem na wi su ne bia panimu bia ba e bia obese nsu agusu nto se dasi be si ne sim 9000 na di atam so dia me ti me dia de bi wa men tiaze sabe na ye kura abra mfa ma 1009 now sabe wo party wa ban mu ye chairman mu a obi ade enye wo dia enye so na wo mani bibi na aka mu enye so aye adwuma bi ama na ntia anka mitonsment me wo makora woton me so matumi kwan akopura yesi ye me misika kakra ba me mpe kompe na bi invoice mra ne emfa sika ma me wode osi ayoyo de ani di ama wankoto na bonten o ono timamuni no ankoto na bonten asa adwene wo na bo ne ho aba wo na bo chairman ho aba bebe fa wo invoice e de agiska na besi uzo yini ni ama ma no awose makora ade me kandi wono so na nam ne so awo de obaji invoice ndie ne me de ate ogoda no onra ho se bi apie was police in the catcher and say Asem na way and some na dia ba Sompa FM tino for Asem ko omoboa wontimi normal so catch dey kromwa me say oh no I want it sas Asem go dia police for e dey man yi enterprise for npa for no trans no o ma won say man wodi ni tumi esisi ai na tumi bi chan anasisi bi chan sisi bi obi ti kote kontomire ne e jele ne bed ye ho obi akodi Asem fun bi ya yire ne sasa bi mpo kum nipa opani ni tumi ni sabi ni sika kaka o wonti Asem no ko police station obi aniwa a wasechele ka chan ade a wo ye ne akwa report to say ape we be na kwache no enso ko America president what so asabi oba ayomaje ne normal we woda so gina court president woda so gina court uko French countries here omo president babo ne ho anwa mu nyina o man ko gina court enso ha
aha sabe komo asambre makwani ni nyasem a sabe mpeda approach voice zo mba kwache no approach voice zo mba kwache da me catch you say ye kuro na ye free mu no omo ye ne me favor ye leaders no enya ne favor temamfo na ye ne yensu ade bi hunu ye entimi nsi gina ye ma ye ho na we enum nyina asie ade we say ye me ankona na me di chairman ya ango afre police straight chairman asumasi ni o mpacho akura bi say ke baba befo anajo nanso chairman ye bi ne de yesi akura ne mfa no kwase yanko before say papa we so be chairman yesa akura ya amo na toto aba wo ene yesa de ni pa ba ko betra video so sister station obetra no ho ye analysis bi say ne ba osi so no kidnap oni akura bi edai ba no nim say be da che be effect no ntono so ba si so no ena ode ye mfato ho CID for koche no mfato ho CID for koche no no munim say ha CID for ehye coat e ba fia no mka so wo hini ni show no so anasa ha na nipa ne ka asem on be pa na on koche no say adentina wakoka say odi yonge name ono so ne baba nyine ye no ono so ye de say no na be chen so say na say o pa kire say ade bi oba na hyase bia na so akatua so be nya no mo mu dia wo mo dia asemo kan ne one nya ba ya hye ko me oba chim we hu a me bo dia na say obi aye sa ade wei masa kwaku me wo chimi ade we hu sei sa aka sa me boldua me dua bon ba bia me di begina betimi me ka jira wo se so obi atimi atena fidie so aka am wate pen se me enipa ama bekum mo ennem asakira na ma ankoche no na me bom ni akura bi atwembra atwam na me so me ka se me di bon ye sunsunsanso aba ena na enu de mutimeche munti bi dade amonko ba mati bi pen na mantu wana mo na me die na mutu wana mo kensen krenken na fe mato aso no matwemi mu a ye be wie na da chire na atwen because enipa ye bofo ye fuma ye nim no kora ye mpa no kora aka etu ye pipi chama pa uti de bizu wasi utiri so wa sabe obi asu kwano ma bisi ka branche wasi so opeso obobra wa ban hye ye fun mo ntima anya adwuma bi amama mfo anya bi anye na so onu mo makwa bra ne bre na wo de aba wasa agiska na piso na nka efem pango dimidika Libya sabe ye ba bia nko ni petu kwango Libya ye ba bia nka Ghana pasa de etie wo koko ewo timbenka wo de hye na nso amamuofu no hye ye fundi otimi akobobra no sa de ba ya wo panyi na wa ha wantima amoa no wasa age usim gire se na ntweju eti wa amade na ikeje case ni nyafo anjay because baby na me tukwa na me me do kuro be so na mo bodwa na mo di asa adan ya ye se ye be new police station ano na mo sa na me mo an ye be chima kokugum we ye mfa sikani nkotum da mo hiafo yi mo gina ha mo sa nya mobo na ye kuro ma na sikani ye boni ye mani invite o ye boni an ya be first street because sikani so boni so che na me mo an ye de mo kwa kokugum asem anya asem ese hiani asem anya asem ye che no hiani ne ye che no sa nanso sikani bedi bone ana obaye no ma bi etia ga na mra na ya ka chen se ye wiva che eno kwa obetima ka se wonko na kroma police fo ni binom ukoka na binom buafu ni ameka che wonimre nyina ne se pemizo ni bifa wo minim na ye ba be ka cha ma asem ni yie pa na wonzo so ebabia wo bia watima ka bia manema akotote dia ma so minim wo pe bibie mu oduru kakra ede na odi afa wo minim na afa utimi se onya ni di kura yo ka mizo se de mizo no oje ne hontre ha Ghana asasi su ba bi biara eye mizo oni ni nua 5G no mizo ne tuni na di kan no aso 5G wo se besene me yanko di se kuruma ne de mizo ni wo se 5G ni omso pe ne dodo open ankura to your phone number no o frɛ no ana wonsa betimi aka bie number no 0246 270 270 after 21st clinic say yan kan kire wo say sciatica yale ndi o motinitew 21st clinic say mo amane sciatica ba ye no hunu 21st clinic no ehwa na ne tumi free ne nsa say tumi ni nyina kodi 21st clinic won ti so ma sciatica yade ekun tokune ana ebubugu dem ana say wala tumi ka ko 21st clinic o to ase etwetwe sa wanantu eba besi wonantiri wo no usire mi wo ma ase ho femfem wo ugina wo ase wa bere aso wa ye twon na to ase ayi dududu a sciatica na ebo nka ye no no ana beso wagege wo ko hu 21st for no mu plus sciatica na ma na niema enkotote emfama kumase omo hospital bi oboase Accra sunyan nkranza tachima ba biara wo no obeso omra be he no ombeba be he se ontimi mpia omo abeba wo doorsteps no ma bebo ama niema akotote ede amount afi so on number 0540
311 0540311311 Wofa number na wofra ombejo so na niema akotote dia ma 3 eco capsules se menkancho se ban koko aduro pa dia koko yare ayale hwedia na wodia bibiduro dia 3 eco capsules capsules no so dia memene bi said ombe kiro se mene no ugu so mene se koko na besi wo kora unu se ne siwo ya ebedondon ase sa adakropa odon sa odi henki odi support dware na apone na firobo zo wa ye kama na akonko wanim afi undimi nya wo na yiye odi asem na ase koko ni sisi oto ano sa nti wochim na za kirebo ana eba no a na di problem ya aba afi so be memu aye mmere wo mpaso a nyeni nya na ego no ne syphilis no koko timi ko so sa ade ne pa eno na ano obedi nkomo kakra bi ansa fa ne sere wo ano ape sokopio unya piwie ya oba no wadwa no asem asi ntokwa aba 3 eco capsules se menkanche se for number ne friend na ne man kotote emfama number is 0546 107 107 0546 107 107 21st clinic is in country say omu Europe bo adwuma wo Europe adwuma bo no masa ache omu ebinum so kopie South Africa because omu Europe ni nya South Africa for to onkra into omu je orders ni wi omu doctor for ni bi abeka ho say South Africa ho no omu bo adwuma papa na South Africa ho na okopie ho a ombe wo siatica yade a etete obi a na omasa yade no amanema akotote ede ama nti 21st clinic se memo amane yese South Africa o makopio bronu bi a wo so mmebo mam ketere ma mekam ketere ma omkro ni din hu dodo bronu bi a wo so abeso omra be he fa number ne frɛ na ne man kotote emfama e South Africa ho South Africa number ni 0244 915 116 0244 915 116 Express Group se menkancho se krobi a wo pesa wo koso ewo sabi amanone krobia so no omo Express Group omo dwumadie kase no se Canada US UK Germany baby bia wo pesa wo kobia no tumidika beda omo na juice ka omo yehu adwuma mane ma ekotote edema 21st clinic se wo penjiremu biara yemfa number ne ma mo na muntimi emfa mfre na omo number ne 0552 827 787 0552 827 787 na eniama enkotote emfa emma babia wo bi obo herbal clinic se menkanjiro se eye tipaye o chest na ya na wa tum se eniama nkoyi wo mfe ekeka wo se mpane ye unan a odisi fom ne ekura tum wo ma na ase wo bo wo eniama nkoyi ase wo bo funo ase wutiri dwa wa ase fan ye wo ya wo se wo sa ha oni nyina tutumika fa beda wo mo bibidwa ya lehwe kwan so wo mo na de yi ba ye no odin bi test no odin ya broni ni kan odin no wo mo na de ba wo mo na sa de preke se pada ne ba wo mo ni ma na ye fantastic omo ye na bibidro kwan so krogen unsa ka bia na wa yale hwe abel ne se nto omze fo mo number na ne awuhia biara yale o ma modini wa anche se omo nsa ofre omo a ombe kiro number ne 0550 191 514 0550 191 514 0550 191 514 from Ombejos na niema akotote ede amount OCP fertilizer so men kanche so mo OCP 15 eno mo OCP 10 2010 sa ade edo OCP 4 omo number we ede na wo fam so awafuye no yes simple the amount OCP fertilizer djuma edie ni wadu atoso de bi ti se ntos enkunuma enyadoa jene ne ne keka ho a omo se jibi nefa pete so ebe so doso na ebe so fefefa aboa bi antim fa na no nka na akotote the amount afi so no wadu bi ti se aburo emo ene ade sa no a eno so mo fertilizer ho ebe bokama oba yire no ama won so wo kwadwa so ebe hu so de niema aba edo omo se pebito na niema nkotote mfa my number is 0555 90 94 37 0555 9094 37 from eniama ebekotote ede amount sa kwan so kura ene eja dem den na ye fiada ba bi etimi paifa obi se the network na sira France say krono so otum se ne no ejana no odene entisa na wa wo fie nsu ye makwan na bi otum sa Friday fire o tutubi na fada ma ho nto fa twen ye Monday etun sa asem ni sensem hu na iwan pipi no andi sine to nchen na fire asem no se de tie ne nkonko yanim Ghana ne ye nyai sa de ne anya ne sa entimi nye yeda panyin no do ne pa wagimi abonamane open Asem Mpe wa ye ni ya abonamane me sa na medi
mi nkomo ntudi machida bia me ho baye wahia no de menke me ana me no na mkoba na yensemu na meka to za ha na yensemu no yensempa so amebo amane se yensempa ntine asema ba beto ya punu su bia na yensemu no fra toto na kat ne nko wa ye behunu se won so mpese obet code said ye tie na pese odoje beto na kat na bo wa na ye kwa ba bi na asumdu ya ba na kuro no afa na ntuma pa e de ye fra na bibia ye kama ye tena se ya ye kwotire futu sema ne no ani ye ni senti no ye be ma gudie pole na de ato foma ma aboko na yako akoyanim agudie akwa babiem ye ja Wofa wa futu sem Wofa me da ase mechia ye tiefo ene ahwefo nyina ene anadwe ene me futu sem na me kan ya fa empaibo ekwan so ni emesre ye tiefo ne ahwefo ne adofo no se nipa bia wote asase so bompa ye nasre otumfo nyakopon se wo hu mobo na wonyi wumfiri abra aban amane bi ebeto wo abra wuni wo bia abra wo benya court case bi wa abra wuni obi a oboa wo ana wo behia nkwanhia bi a wuni obi a oboa wo ni senti ni se eduru bre bi na nipa enya sa wo bompa ya nyame nti o nyame betimi etie nanso eduru mre bi a ye bompa yesre otumfo nyankopon se yesre na ohu ye moboni onyi mfiri musuo ni esan wo san ekwan ne so etimesre se nipa bi a wutie ye bia no ye mmo saa empaye no na meka afutusem ya minimu ne meka ye wo titiru ma bebrebe ebia na bi ni fie na wakohia ohawo bi ni amane bi na efie nye enti obi afre ne se gise mekraman ne wo dansa ansa na saa emwe ya wuhian medi amao ebia meka se wakohia aban amane bi ohia sika bi kura so de ba kofa lawyer wo de betwitwa age no efie ni bi ba bia obi ani mua enti obene na mo ana okoto obi nsam nipa ne se obeboa wo but obesa de wakwa amane mu nipa no wo so obeboa wo sabe mpredu asan nipa age se one de kraman o ma de kraman be fawo ansa na sika na wuhia de akọ solve problem no o de ama wo enti bibisa se wa solve problem na ma wana so wasan de biema sa be ka ho ama wo enti mesre ahweyie ehia wo bom paye no na wo de ahweyie nsoso ka ho eduru bre bi abema a wasi so se ba mi bi se wo behwe mi school enti memra metena ne nchen wo kwotena ne nchen no wo se gese woni ne da ansa na wo beboa wa waboa wo ya ahweyie ma wani na ho na twun ku free saa enema ne ho wo beboa abema a wani beba wo na school na enya amaso afa nu ato nsem ntentan na afa woni wifo na yeden enam anytime bi anipa bi a wo bekwa ho hiahia mu bia no mesre se wo betena sidin na wotwa wani ahwe wunyankopon onipa bia obeba wakwan mu so obeboa no dodo na anya mo papa bi na ode ba wo bepa bibia afiri wo ho na waye na adwe so oboa wo ba wani beba wo so no asan de ha wo no bebira ayeden asa ba beka ho e di ama wo abaya wo ko school yire wo ho na bo nyame mpaye se wo beye wadom na wo beye wo moa na hwe wo hu yie hwe wabrabo yie school na wo ko na eye wo daache emfa niema eni agoro ye di school fees ma wa make sure say wo betua de teacher ni gina board no ho a wo kire wo no so yire wo ho se wo besua na mampaibo eni wani bukan na ye ahweyie wo nsua mfa mere obia eye wankasa wo daache na me sa de akwakosi ye maame no mpanimfo binom se eduru bre bia ya nkofo ma ye ne wo motana atie ne soso ye hwe wo mu yie sabi ye nyina ye hu ye hu se ye Kristofo na nso durum na bia ya na emu oya wura fie bi mu a wa utimi se we die oya de hye sabi mpredu asa we die oya koa de ye hu ni se oya koa no e bia na daache onu mumu na obeba behwe abusua no etimesre mese enipa bia woti asase su bia woda na wo sori a ana wo beda se wotumfo nyankopon se wonyi ufiri hawo ni amanie bia ebedi mandiska wabra woni bie na se saade ne to wa sabe ba bia ense se wo bekọ no eho mumu na bekọ se wo kopemwa nanso na amwa adwuma e na wo ya yire wo ho se wo betimi aye adwuma no na wo bedi no kure na wo bedi wo huni e de ama adwuma no na se wa amfa saa ne ma we nyina na wo mane wakwan bia wutira nye adwuma no be na adwini se egu ba bia wo be wa adwini se wo kopemwa no ye be sa kan wa saa de wato amenem enti mesre se ye manya misuro nukuredie eni ani bukan anytime biara bia meka me se nipa okwa ahohiahia eni amane mu na se wa ama no kura ani wani bukan anytime bia no wani bugu ase eti mesre
mesre yadofo yetiefo ene yahwefo se bibia Kristo wom na se Kristo di anim kan a se bi ade amane ne hawo ne kura beba nyame tumi nti obekitwaje ye e wo fa baabi na meka ni se na meka ahweyie enso e de aka ho wonam kurom na wuti ye enkogina ho enkohwe bi wani beba nso no e bi kura ya chikromfo bi oro na kodi ne boni o enam se wa nya ahweyie na wa ma wani ana ho na wokogina ho ntini yesa de wa befra wa koduru kurom ko fo to chacha de wa krasa wo koye ne kona koye oh enkogina ho bi wani beba ho so ne aka wa hye ho ko so omna o mugina ho na o moto na ade ne ye o mu ankasa de ha wo na wo be mu no na wo ye ho se wa hwe ho yie na wa ma wani ana ho na wo kogina ho a de wo de ba kuro so de beto ade wani beba ho so no ne age eti duru mre bi anipa yenye ye ho ahweyie efie bi mu ne ntokwa bi asi a ye mfrɛ wo a enko ho sabe bibi a hye wo baabi na ye mfrɛ wo a enko ho enwura bi wo ho na nipa fifiri ho ba enipa adwane a empu enya wa nwese wo pu no akwa eduru mre bi anya metwitwaje yakwan bi so ba yen no etimi ye mistake ekoto ohaw ne amane mu eti mesre se yema yani na ho ewo saa kwan ne so da bia meka me se mpaebɔ de Kristo di bia na nipa bia wakode ene mpaebɔ na nya sa wo bɔ mpae no so na bɔne ahyɛ wo ma da bi ahweyie de ya na ehia me sa ka de atwato me se da bia ya da na ye sɔre ana ye koda ye nsire nyankopɔn se wo ma ye nya abayamane court case ana sa ahimfie asem wabra yenni obia wo ye de wo boa ye cause ye kosa amane ani mu a nipa oba besi bi so wo boa ye no no de ye koto haw ene amane emti ene mafutu sem ne mesre ne se ye ma empaibo ni ani mukan na yenye ahweye nso e ma ya brabo o family ma no asi Awurade Nyankopɔn enhyira wo ene agudie pore na se ya ahweye o no ahweye ne so no mpa cho soro so ma amane nto abrawo ni titafo yesa Ghana hade wo mobo papa Sampa ye buroni ba mo because amane batam bia na the government be gina chira amane ma atoto yi nanso uye bibini dia ene die kwa so ya hweye ese Awurade so mo chitafo ansa na amane aba omono bafutu sem kwaku medasi bebre ye nche chiefo ni ahwefo mo hwe Nyankopɔn ahwɛ so de afri adwada besu fiada dia na kyese Nyankopɔn ne yedi nie ma me nkyia me ame Wofa kwamtachi o UK me ame nwia kwame apia so o UK kwame twum so o UK me kye o nyina kwakuta be mu nyina ya cheche bibia na me nkyia me nwia pa kofi me brother penny ono so o US okay and me like your last born ono so Canada okay ahinkan one ne Juliet Pizarro ne nkrofo nyina ya church obibia friend say asafo mu light ya church omu nyina kwaku na mafutu semono me di gina wa ma abdabo ahyase enye den se awieye edenti na meka sa kwaku ano me tumi no makon me picture bia ma me raho oh na se ni pa ye kwa ye be nyina yehi ehu na yehu so ni mo wie ya nka babo wie ho ban chen ahyase menye unyu abone wate menu unyu ewu enne usi bra onyum tuni bi tonyum bi fe ne kwamra kwadu o se asia na wa one ho an se oba be kama se ba echi se o se bre wa no maame na okona nani matwintwam no no ya ketesi ate se wo si so a na yen kana sem maame tobo wate oba tobo ase ode ye aja wonam wiasa brante ya bra wa wonte tobo na wo papa wo no nim life bochen na blabo ahyase enye den se wieye samre wo kwa wo bai de enkura ikura ka wo blog wa obetima ko bi o because won den wo ye musa se na wunyini dru ba bia obetimi na kwa kunim ya na biti nipa obi si o wieye de mabɔ me bra yie timi de wieye kura de me nya mame kasem che obi wo sika wo hwɛ ne ma sika o de hwɛ ne ma no ne nkoyi o sisi obi ɛna o de hwɛ ne mama ne ma yeye utwu muta obenya hye kotua obegyaw na ego hu ansa na wakɔ asa agro abra wo sika bonim be guase ansa na wakɔ
wɔn mo asɛm mpɛdo wɔn fisu sɛ wɔn manya sika na wɔn to wɔn asisi adan ɛwɔ position at this time a yɛ ka wɔn asɛm yi wɔn to wɔn bo wɔpɔ wɔn sɛ wɔwɔ sika egu bank wɔpɔ wɔn so ahwɛ wɔn ma but nipa hiani wɔ bi a wɔsisi no no wɔwie yɛ etimi yɛ basa ɛbra wɔ sika mutie saa asɛm wɔ yɛ paa ɛnyɛ wɔ bi a sɛbi mpɛdo wɔn amɔ ne brɛ yie ɛnkoa ne sɛbi onya akatua but wo wanya sika no amfa kwampa so wama unwa bia ne ye ne ya te se de enwa ba man o ye wan hwe ye pe ye twa tin egu flags mi ya gitum o mano mabo degree ya gitum o bi wo abrochire ya gitum but ma men ka sem kirew ye nim sikani bia ebra wo bekwa wieye no na o gyan na gu no kura na na eden ohun a big punishment ntina me kasa asem we say awieye na sisi a wo kɔ na ofisa wo tɔn ya wo da wo ka papa bim ya ye kacha wa wontie ya bra wa wonte no ma me kasa mkyɛw wonim de ada wani mu a kansa guti be very careful awa brabom dume bia na no menam asafo ba bi na hu man bi na man ne be srɛ mi sika na man no ɔkɔ ne sɛben wansa di n'akyi na sɛ obi nim na hyase ɔsɛ ewiase hu papa yi paa ni na twe bɛn nam sa wɔsɛ papa yi wo yɛ nipa bi wɔyɛ defoɔ na ne sika onya yɛ nyinaa no onya firi ahiafoɔ hɔ ɔgye sika ɔne hwan ebi na ne yɛ hu ɛna ebi na yɛ hu sɛ obi ne tumi ɔwɔ nti wɔgye hiani wɔ bi ade a wosuro yɛntimi nkye no ɔhene bi te kura mu sɛbe mpɛduasa wagye akora bi sika owia no asaka nnɛ terms aba fame kɔ court wonim sɛ court wɔ no ɛkɔ a ɛkyɛ na akora bɛde na wakɔ court ti fame kɔ court nipa hyɛ dan mu su ɔmo nneɛma akɔdi baabi kɔdi asikafoɔ hɔ yɛte kurom yɛka bi sɛ affordable sikafoɔ wɔ dan bɛɛ deɛ hɔ adeɛ yɛ affordable anyafoɔ kiyɛ to susu akɔtɔ no na ohia sikafoɔ akɔgye ne nyina fa si affordable tobo aswati wanya bi ama nwa bi nya bi na wonfa nkɔ baabi a na brabo ahyase enye den sɛ wieye usikanti obi ba ko bi ɔwɔ ne yire ɔwɔ wabɔ na som sɛ ɔno de mfata no to wagye no aware na ka wo yire ho wafansa me yire keto ama obi odi yaw usikanti tobo bedrum bi ne de pipe ato bemem abrabo ahyase enye den sɛ wieye so ni mo wieye pa sɛ ma wieye twa ne picture kyerɛ wa enka na nipa bebre de abafom nso na fe na nipa bi sorry kɔhwɛ kɔ wachi bon kwanti kɔ wachi o picture sɛ sisi udem na hwɛ nne na wa ugya hwɛ mo first pamini ye ne head cut ben ye ntwa bi metie head cut ben ene ba so ye ntwa bi e wo kromu a disco ben ene kromu a ye nko bi na te se mo peso kwa dancing competition mo nko afternoon jump o ko star na club ani atwa nwaje obi ani ne group let's see kada so edrum be kwa na starting for say biscuit bi ba so kwa kuminim so wu abonya biscuit munya ba ko a awurade etu de wo kon wo ho kra na wo de wo kon wo dancing competition kwa gibonya biscuit ba ko ye nwanum panifo no mo de agina mfimfin enne ya first steps ya na ya teso ablabo ahyase enye den se wi maame wo ofe oba wo ofe uchiwi te sa stretcher mampa susu kire wo ho ene maame nim bebre sebe mpraduasa wo hwe omani ma na oma no ayaya de ntira na nso oban hwe nani mu a na obaye wo na nso oban na wakai bibi se yie mi hu yanka ba ne wonimu a ko anye enu te ne ye ka kire wo ade bia anya wo de bia wagye ana wo susu se wo de utumi sisi hiani enti wo ka kire se fame kokot ade na wagye nana asase na wato ama hiani wa no ya wo ba ye no wo se chinchira asase ni da yie iti safa sika se bia wan fa ma me jefru nsam ana wonwa bia na odi ade a okọ ya wo gi sika ena na na wo bedi akonwa wo se chi sa nipa no atua sa sika foforo hiani wa anya sika nti na wagye afa ablabo ahyase anya den
sɛ wieyɛ nana tobo te futu sɛ memede si ha na maka kyɛ obi biara wonim deɛ da w'anim kaa na ɛsuo no kɔfo no sɛ nka bɛnya accident a wonim anka wamfo saa na abrabɔ teɛ te w'anim no a wokɔ no mesrɛ wo pii sɛ obɔne na ɛnɛ woyɛ no adeɛ bi a wogye afiri nipa no tobo atare na ɛhyɛ na yɛsuro no ɛbɛdu mmerɛ bi no ne atare no yɛaworɔ gu hɔ na afei yɛbɔ pampers no koraa no yɛkɔ a yɛsi yɛanya wo size pampers no yɛsi yɛanya wo size na wogya na obi a wotumi sɔre yɛ a wankasa wo fie watercloset ɔ sɛbe mpɛ yɛdidi mu ɛyie ɛnɛ kyɛ sɛ yɛbɔ pampers woka sɛ ɛkwan so wowɔ sika wo ɛti ɛna meka saa asɛm akyɛ obi bia sɛ ɛnyɛ wɔ bi a wamɔ nabrabɔ yie ɛnkoa na nawie yɛ ɛba saa ɛwowɔ sika sɛ dɛn woahwɛ wo ma sɛ dɛn na sabe wosisi wo nnua bi a wonya so akatua ansa na wawu correct kwakuma mfa nsia ɔde sidia no ɔka kyerɛ sɛ hwɛ wabrabɔ yie na wonim kyena asɛm ɛno ana agya mo no de brɛ wo no wonim ne yɛkyena bɛwɔ wonim ne yɛbɛsi kyena nti nnɛ no wototo ne ɛma atoto ne yie yɛwia na wobɛfra bɛma na wɔfa mede medeɛ ketewa bi ka wadi ne yɛ kinsde kwaku buakye the nation sanka wɔfa Bishop Lumba ɛno na yɛ me honhom din wobɔ ɛno a baabi awɔ biara na ɛyɛ amanneɛma na mpɛ sɛ meka ho ne nyina yɛ fam na kyerɛ yɛwura ɔpem sɛ ɔtumfuo sɛ ɛtu nyame kɛse ne nkwa so daase berɛ na gɔ so ma hena na akɔsɛ bosompra ɔtumfuo bɛtwani no ɛnkyea soronko ɛnkɔma no ma ahye mama yei wozu tie program ne pa Awurade Nyankopɔn onhyira ahyen mama yei Awurade nhyira na onye okese ene mafutu sem tiawa nyame ka kyerɛ no sɛ ayɛ susu di nipa ani awrahuo efie bia mekɔtena mu mbre bi atwam maame ne so han dan efie ne nyane de anso ɔse akoa we medi nani akoti so obetu afiri fia wosu ukodware abebia de kyew na praye nam wachi opra ne abepra wachi waheda so wotifio han dan odi nipa bia wotifio bia ni na wankantim na akoka bia wo honhom wo bayifo obonsam ndi no na afo wo de wonam opɛ waye obone sister susu di nipa ni watena ne ade ya afoforo ne de ye wo a enye wo de obra akɔ ware ya ba nam se sika won nsɛm ndi akuma wafo so akɔtena fie obi sɛ makuma medi nani amana gya ya ware enti akuma asoma wo so mu nyina nyamofɛ uso nim sɛ wonni wuhuni akuma amaye na wonni mapra o maye no da wo sole 12 na fie ha ye tan na poto bibira dia boso nanso akuma ba yo bra yiri ba yi obeyi sɛ afi ni nyina afirifie onso stella obi a wo mpɛbre ni oni madware yi enso nani osimedi nani kosi sɛ obefira wade wi ase akɔ onim bibi ni nyina no sɛ wakɔ ne dia betena ni tidi so tini bra nya bi ɛha no ena branso tani nua baachi ene yedi oba walefo yani ena meka kire se anwumre yesusu di nipa ni se ofiri se onye ohwea yesusu di nipa ni wate na nye we ya watena se aka ho ntam abɔ wonsa no abɔ afoforo amane sister we na ni nka man ntam ha obi nkomo no sister ya wokui da me chia wanye so ne ho ye machi se na me ma na ni nka ebi ku nipa ya anti sister enti wa afa ne se wusu no ada biara da pese udi nipa ni ema ne ma funu nipa enu ne ho so obetena ha nipa nu ne ho so ware ye nipa nu ne ho so oba adwuma enti mfaso oba na obenya obi adwuma ye nyina ebe ye bia didie obi timi ka ne ho ntam se wei me ma na ni nka me di na ni sa akozi so obedwane ne na America akọ adwuma no so nya ne sedea adwuma nya ne wofadea adwuma ne papa emie bi ye nyina na efira nkura ba bi ne ya behia na enso wo se me di na ni ontimi enya ne ho twabere adwuma yi mu sister bra ofa nana ana me busa wo se uye we nyina na so wantimi antena adwuma ni ma wo ede na obenya na ketua beye wa ketua na se wudi oba nani anu antima antena ware na se a sa be ma no ubetimi na dama na yeyi ana ne mpo obeba bedo wo ana yesusu di ni pani wate politics kakra ye akura ya bra nyame ya adom na afede pani na penasem so one ne nama obedi bienti wa force o ka ne ho nsem udi nani oyese ya nya je se o mpese o ben panyin ni ndi udi akura ye ni se nya ne ho twabre de na obenya asabe panyin ni post emfiri ni nsem da na me ka tro ni me se susu di ni pani mantamu bi amete ohia ni wa bi akoto na sase ana sikani bi aba mantam ho
ɛna opese won sase nyina nko no na eto no hiani wan se me de menton papa yakofra excavator be yi gata akese di nzu a kire fie aka kire ne ho se medina ni saa kosi se obeja prot no ho adwane o sika ndi ampa wayiyi lines odi nzu ani nyina kire wo fie no unni scale ko ha excavator ndi atache ni nzu memmene na adwane no onya prot ne nto susu di ni pa ni susu fa wutumi ni usika edi ni pa ni wate ne nimfa so obi ama oni party asefo asase so eye bayiye eye hunhumfi emwa nipa ebasa twediam potua woka said you can Proverbs chapter 17 verses 5 wose ni osere wo hiani no osere ne yofo ndi abrabom no so obi nibi abrabom no obi nsaka de abrabom obi kɔ nanim na ama ne ye oyase medi nani ama ye hunu se a awurade bebusa wo asama akotie social media yakoya nka bone ne ho ye wa hindi osimedi nani a wote na asema na wo aso ho kamera wo pese wo ye na ama nipa nyina hunu se wo mpe nipa ya asem wo comment a wo meyento asum obi ahunu se wagimi because akoya asem wo kan nya sa na nka wo se wo de kɔ no na enso wo pese odi nani ndi wa ya ada ne beifo ada ne bonsam nipa nyina hunu se unye nipa papa adwuma musi agu oba akofo sole se wo ye adwuma na amana ye yi a afa de ye bo ne dini no udi nani a da bia be fro interview bia apese o ka se onya hwe anidie keke because of the respect be man say aminu yi wa bo ne ho so asa atam adwuma ye gina no eye how ndio nka no odi wani because ye be ka se meni ni pani o mesrew menya sa so office nya aka ufiri se eya bo abaso no nipa wo yesa ya na wonko wani mabrabom se wo yesa wonka nko wa akire ndi abrabom no emfa nhye wutimi se meta obi mempenasem waka bibia kire me mate bibia fa ne ho nipa susu se no ndi ebia na ne okan ne kra yetrofo na wudi nani ohene prod waton wie dada o nenso afa de wa bedi kuroma ne boaye de nipa ni nyansi ye nti na start di nipa ye ni a oba na sa ne agua de agu kwam mumpiam firi o me abedwira gu baabi oba na sa abo wo ye bia se nipa na ni nka wa asase so papa onimonyamfo awurade di tumi ama woi ohene mpo wei nya meka cho ne se eye ba yesu no no ntimi yamfre obayifo wate susu di nipa ni why CID ni a wo police station wei case na woni hobi Usha omanim na ba ko ya otan keke nti no watimi agi asem na ginam na no ma bia mkoto police station baabi kwaku mikoto police station wa obaiti na konwam ane ade obi case aba ohwe nanim so onya obaye unu ne sa na onya obaye be manim bia wadi si ohwe jese ohun na dana hu na appearance no wachi ni wona bra bompese wodi nani ama wo ya do kohyem wo ni pese odi asem ba ofra mofun so meduru hompo munche ono na no asem abrantie ba mumusa ne de police ni ba ya start ya gia tum se me hwese de otie no a onya obaye wodi nipa nani sister ukunu wazika batodi na ba no ma ba ko pa brew ubaya ne tie wo mpensuo ko ompa pra odata mo pe no sole enso the time ma baroma no emmo 5 na akura ya sole ni nyina mu nsa anya wo fe udi akura ya ni ma ne yete se obawi asimpo be ye dey ukunu hu anu osugu ni yem ono so mpeso obeja undi wafa ne sa na wotete ni ba no ise papa na fon waye ha because odo akura ne ade ye no hu se nye ne nso ompesa awale e be break because of papa bi a waye na okai ndi sister susu di ni pa ni wate na ne awode ye ne ye de bi ba ye obadaache kai so owuo wo wiase bia no wan transe anche na oba no so yasa de ono nso akọware ni obi fam no oba ne be fam ne sent dwene ne gye ni pa ni die ne mfaso ni so ebre ni ntimidu besi aka kiro se ya susu di obi ani susu chiri obi susu tan obi bia wokura ene ne ohunu so wo ndi enim mfaso wo yesa twedi ampo betua woka ya number ne 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Hello. Yes, madam. Me pacho bibia boko dia. Nyame ade bibia boko. Pacho futu se mi fa wonte ho bra ne yanko.
met a show them, and I mean, show me the anything. Now, many nurses living a year, Juma was pushed. Eminaya poti ya tisi ba ko na ya mieni mukwe ma pesi ma samstokara so be proud yo ogwa but wonso so apra ne chefe na skisa be na wapra na be che na monidi oni epe ani ye ba ku di mani ya ko si se ni tu fit yo no mene mani na wodi nsubu mi mu amanka bo ya nteno no ele na ni eti ando so ka mo akafo ejuma no ponti ni ne bi so bi di we ni afani me na me Obi di wani afọ ma nyame obedi wasema ma hello Papa. Yes sir udi ni be akase Yes me ma me kase sla na be passe fo nyina ho ye dom nti nyina yes la po yima ya futu sem atietie fa bi tu nyume shi nyame nshia mo kwa ne de mo de abeto kuno so de mo abujafo kan nyina eye futu sem de maye no abrabo ma me de nyi ye meka ekire de ufusu kan so de bi ntie no ene se e ma obi mfa ni sika anani tumi a wowo enka wonhye wa aboda wuni se wudi bem ade ma no etimi de nipa bibire akọ ha oni amanim ade a wo ye no wudi bem pa nso no ni penenti no na oye se nyehwe ni waje ekire die ebe wi ekire no na abeba na bra bo akwa akita na se atina sa wo na dwuma bi a na nima pa bi a anka wo ye ti adwumre bia nhyɛ no ho den na ɔmo obi mfa sumi anani sika wo enka ne nhyɛ Awurade nhyira hello Wofa Lumba. Yes sir Wofa Lumba kai Wofa radio Wofa Pizarro ni me wadun kinkensu fo nyina ho ye de kinkensu fo nyina ho ye obia so watia wo ya ji obia so Wofa daro ma me wadu golden touch barber shop police station dan chepe for sami ujuma die no ya bia guma Asem Mpe Nipa customers obi bi etie bi ho a no obi eyiniti ho a no kwasem Sompa de wanti a bia no abeti Wofa na Wofa ene me boma banso no apamfo ene ensema mo de agu no na Wofa de atoma koma so pa wasama wo kan no sanse sudi ni peni na Wofa sabe na ya na mpempi no o hwe na wo hwe ni ti o hwe na nan a o dwen wa wo nti ase sanse wonye obi hwe ebi a wadwuma bi a wo ye ahomekeka bi a wo di ye wudi di wudwuma di enti no na afofra so letia wo na sabe ni nyina so wo nsunsu aso ye wo ye bia no wo do nsa ba ko ate na obi so no na nan no aka no ehwe wo so ofa ye kasa obi no obi wa adwuma mu wo di ni ha pese yi na bi na fa ni bi se so wudi obi ani sinje no eyi na dia na katwa be kan de ho ana enya dia na katwa be kan de ho na fa mpo se wa mpo wati uzika wa bi wa juma campaign wa bi no se fofia nto ta na owuo ma mo owuo be fa kwa adwuma na wa wo de no ati ne de remedy pa farm na ye ama na hwe so eti se wo adwuma na se wo obi wo na se wo so wudi na ni okwan be so a unu se adwuma no ye nye fa adwuma ne ma wo bre ni ndika fra hello Yes, ye mpacho bibi aboko de. Na so pido. Udi ene ba bia wo kasa firi. Na ko point samo pa onu account ni na. Onshira wonso. Yo kuma ni we. Akoma so papa. Eni bi na wa wie. Oh. Ebi kada se ni ase chama wa ya mama wa wie. Eni bi ntio ni ties obia. Nti na me kan se wasipa ni wo putu be. Amen. Kafra. Hello, boss. Madre. Oh, collect some. Mpacho bibia boko de. Oba bia dum bibia de dana kwem boni bia nim. Na nso wote se. Radia ya de dodo. Me pacho udi ni baby a wo kasa firi. Yo medase. Me din di Kwadwo Yehowa. Me din wunya me kasa fi tufo pra so. Kwadwo ya wa central region. Kwadwo ya bo mi senior brother ni wo. Anya media ni Yehowa okay me se wo edu me de Kwadwo Yehowa mo brapeni ni atene se enwumre yi ma memmo woni wa bedwafo yinara ba so makasa na men so kakra maka me ato se ne se obi biara Yehowa ye na dom a okute position bi no
man in any position, so no friendly a man for any. If we say, and no way bra, you need castle, and then any who are your and when your position, I would did a man for any, which I said, and when you were in your position, you would did a man for any, no, who bet me at now, equity to Uncle Pambabana, at China, the position you through and sir, and answer won't have to be more, what I said, you being so edgy, or back, and answer which any. Ain't and where you name castle. Hello. Hello. Good evening. Good evening, sir. What just about me? What you say? About Sompa. One hour, free. Hello. Hello. What you want to say? Radia, dear Dodo. Ipacho udini baby akase free. Because free quiet. Okay, mwadwen chire. Pacho menya di pa tawo dia free gana moye no. Na hello, you got free quiet. Meet you pa opening gese. Yo. Na mi shabu papa. No kuma se ko to asasi di wo, wa hinin fon pa kota asase wa hiyo medio ama asase eto ye tono o man yo akiro hibi ba ya o se ni dia asame ko tu forma o hino ba chiri dipi mexicanwa o jefi o 5 million 8 million se ta asase no unti bi nwontwe awo hini ni be se fiti so gudi o kuma se ya mani ba be abasa aya peda ne be hu sompa Asem Mpe Nipa ne ehunu ne ebetima ya afa homa why peda ne be hu sompa Asem Mpe Nipa ne ehunu ne ebetima ya afa homa why yenzo soso apu yenzo soso hello obanyi mpacho bibia boko de Pacho nyame ado no ye pa ye do ba de Asem mpacho di ni bibia akasa free Pacho ya frame kwa brada kwen le kasa free mpacho omu nyina ho ye de nyame ado mo mpacho mfo nyina ho ye wa futu sem na me pacho chama ne de no a na mo ka mo ata no me pacho mo timi afre chama no na mo timi na kata saa na yedi adwuma ye mfre obi aye nkanasem enye nne so yedi kian akura kan 9 months ago emma chama gitum so obehwe tuhu anamo ena 9 months up to next still 9,000 nankada bia ye 1 million kura ngundu anwie ko ti awie edifo futu sembra ne enko ene na chama no wa nya de ya besere so we domani enti so we domani mu ne se dipisi kuti awa isi akura bia ye wo mu no kura mpo nya bia papa ene lesson ya nasa wuti me mata anya ma wuti mi di wani mo a e ba ta no a na wo anka ta wo de party ne ko opposition erade enshirawo eno nkan ya futu semu fa che yes akwan so hello yes sir What's good evening sir udini baby akase hello good evening sir udini baby akase free so your father Rama me free aka nkranfo nyina ho ye de Yesu adom nkranfo nyina ho ye aya aka kire nkran hene se ne wofa se wochia ne pa Wofa Lumba me da se enyumai kaka me pese me kan se efficiency obi abubu e wodam sisie obi akoto na sa ase obi akwakotia de tensa afa so no Wofa Lumba me ka se me kai bidwe ni so fidie e kwa akiri na obanyansa fo betie no be hia de afimu na bagamba so be fa na be kora nimu adwen mu sa na de adwinye no obenya amane omo ye from oba kwasia nyame nshira won so hello Wofa ye Wofa mam good evening bibi aboko de Yadu mo Wofa e do ba de ase udini baby akase free efele kwa bana me kasa free sefi adofia adwofu afo nyina ho ye
Baby MPP, and you need me some phone. Okay. Papa, and you need a damas in the food to send Modiana. Coupon in Shiramu. I've been our mamma who will be. Of I am and can correct. As some be over now. MPP penny power to not do Bisika or Biaha, continue from the Sikano. Offer, Mary Tiadofia, as a dear course running was and I'm afraid or some fan on cocoa. Do I home ever bass on fan on cocoa? Near no soon to know for chairs. Last caller, hello. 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 Yes, dear. Good evening, Patro. Didn't we have a free? Mamma, I'm Mammy. I'm sorry, I said I'm a girlfriend. Okay. Genius Park in this 1 hour. Who are Genius Park and at you now? I'm say why your machine when him saying boy to ninja on any big guy. Okay. Yes, Park now. Also now. Didn't you park in the hall and Joanna at it? Bye. Last call, hello. Hello. Yeah. We didn't baby I got Asem Mpe Nipa na ye pen masem. O ka se free hen. Wasekropon fo nyina ho ye. Wasekropon nyina ho ye. Yankopon shiramo pa. Amen. Ayi ni Wofa Lumba ni. Mi ana me ne me ka sei. Shiramo. Nipa kro do ba sa TV station we de. Waya de papa manager na adwuma no yene dia no wa fa ni papa Foster one manager Dove o no apafo din shira mo no ko shiramo e wo dwuma dia da dia mo de bra na mututiefo e da maso no ko shiramo nyame o nshira wo nso enche ye the story ye dapono so beba pa na asumdua ba mo bi atima kire na adwuna manema akotote de amaye next story na no she next story na no she ye ko computer so de dia basisia ye ko beduru pe story ye dapono so ye de bebro sisia ye ko aba. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Ade. Cinema no do no. Ba mi tini kura. So wa wo. Ayo senior. Me dey ade adan ke ba product am me ti de bia me na ma. No mu no chef. Dan ke ba product. We ya dan extra. We wonu ma wa ho tutu ni na e be jai. Senior na mi sisi ni nso e mi sisi o. E na o se no problem there. Senior. O se dan poke. Okay. So wonu dan poke a. Okay. Sisi ya we ni na e be jai. Sa. We dey ya mi sha. Come on, global friend. Dan ke ba tonic. Muni ma bi o. Mi pa na se na mtumi ndidi. Na mtumi danso. Mi ni e bi no no. O chale me taibo pa. Sa. Si a. Dan fight okay na so say. Koko ya bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na mo ja nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena ase na so me sia dan fight okay aboa me pa yini na from my team madam ho ti na every day as that tell boy yeah Enre oba pemfo oba o ma akwara nufo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi
wobenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ɛwɔ ɔman frɛ yɛn ɛwɔ 0244-017-556 anaa 0266-593330 FDA adebedie nkrato yi ato FDA fo anya ade atum ne de yɛse yanimu a ɛna yɛko akɔ ama enema akɔ tote ɛde ama yɛ aha aya sompa asem mpe nipa safe na ade ofidie to ha enyi mfiri na dwumadie we ano ehye na ano ede na sisi semapo mente me ho ase na ye ko ye fight na obade enso akan ye ho na yetima penepum asibire na asumdie aba ntene na oti akoso tie ye de number 2 ase obi atetew obi hahawa o frɛ number na obeba na yagina ako ontokwa de ama ma asumdie aba e de ama uni ufie na ne yamatima kotote de ama ene ne oba no enya atnase jusu dwaben asem asi jusu dwaben ene ne mpatamu no ano dene ano edina ano so ehye maami ya betena se ne bebo nkomo yewia ye de wona abo asem no so beba betwim na afa dwumadie no akotote ede amaye maami mpacho bibia boko de mpacho hane mpacho fra wo sei mpacho ya fra me ame rose because afiri kuna na me do nana otuo srebo asase so wo akona adosuja nana sese ni yetima nana ufiri kuna ba ka se free sompa ka se free sompa ama kuma fo na to wonka aha me pa cha me de ame rose me ka se free sompa na me free kuna na me do adosuja nana otuo srebo asase so nana piao wadawroma na mayenya bibi efedie na me do enti me papa me maame mese wa kunu na na edo ho okay papa no adua ame na amwa no yeso be kokoko wode man memua na kyerese papa no de ekọ ne kra achie tinema no yesa o de ma obi biom ye nche tiname so me ne ba ma bi wo ho no te ye no beka kyere me sa ama mate se wunua mo se wo ma asase no mo de ba ma obi yom ye nche kokoko na ompe na me se mepe koko mani je ho so yeni asase iti so ba boa me ama ya ye koko no dia me soso meje ampa wodi osia yoyo wo mo ko kire yen me doy na me do a me dua no ba no a be me ya bomu atodwe na me so me tonti mane ya de boa na asase no ye san ma bra ho papa nya sanketoa koko no pagya no ho na wiabo a na ewu enso meseme mpa ba to mra bi kura mka asa papa no mienya aye na ye tuti kagu asase no so dodo ti bra bi ano ne no kwa no boa no se san asase de wo yasu koko a edin na enso somu a wani baje ntimo abamu kasakasa ba me ne ba ma ne ntemote etimia me dipa na me fa ba de me ye afu na me tu banchia na me de fa bede enti me ba wo afras kokko no so ma te so mprensa ebi so tete seme nkuma ti afras me ba wo yin e ma me behwe no kuma se ya sei enti me ye seme ko padu afras so nsuo na no me do me dua moluba dua manche ma toba yere kokko ase ba yere dia abobonu ye wo mu nyina ho ti dan me se me kopadu ya ne me koye na ya dwiso kakra na me se na ho no yemfu dai ho de na me nu ya kokko no na me se na hwan na abedwi asase na cheso o ma ni e bobo hye bi so adwudwudwu wo mo de enti na nsu enti no ma to ankwa akiri enti bosome 40 days ne na nura yawo akwa nwumre na obi ka kire me say sister caterpillar wo montamo ho nya asanketoa enti wo betimi a efiada kwana kohwe se wo ho a ampam de ose yoyo me ko fiada no ene papa me koye no ka se egu asase ne so me hunu ye na me ho wo so ti do bani ba ko de me so nu mu na me se adan ho na ama mo kwai ama mo abaha ene o kire me say asase ni
Ampacho an. Asasina na koko wo so no. Mpacho an. Bodo ba ne ye dua. Mpacho. Okay. Ana wo so me no se ye de ye beto san. Nti wo pa ko memu amienu bi no te ho no kobusa wo mo. Ampa me koi. Me chia wo mo. Ana me se me pa mo chewu. Hwan na ka se mo mra asase so. Eti abrante ba ko anu asem o kan se eya sa ya wada no. Mrante bi ka betu esan. Na obi frɛ dwaben. Na dwaben chiame hene ma protifo asenema so protifo pam wo mo. Nti wo mu dwane. Nti wo hene no dwaben chiame no na ama kwai se ahwe ana boys nda bia o ma betu enti wo mu ntu anam se abra eti so ma me ne me ana yere ne me ana unya ba bi ne me en ma ye adwuma sen enwura kura wo mu amedo nenti dia mo anam busa sa hemfa na no mu tu ose esore anam se na sa sore ade hwi ni ha eti wa hwe ni mu a eti mo ama caterpillar edwuma japade egu enti ye wose me de me yesmafo na na sin metu me su papa me su sade yanka beya wo mokura ho bapo nanka wo mama grader no eje adwie ya chiame hene no chiame hene ndie me ni ho oni ho na brante no na se chiame hene na asman chiame hene no de say me nim ni din eno aso se dwaben chiame hene okay me nim ni din ogina ho kura me ni no enti me pamranche chowsa asema ba ko beka ne se maame usu kura akoko no de aka no enati aguso uye enyeyi bia na ebedwie ti me ho poi na brante bi wose no beto san ni bi na oso mi mu se ante me enko na se de osigina ha sei no ahweyi a na wabu ahwe na wo kan kromo nhwuanim na me kura me ba ya na omudwie no me ka kirom se na wabi agapade sei na mudwie enti munya me kaaye wo ma mfie me enti ante me enko na maje na nane number wo mo de na nane number ama me enti ekofi a ye be frɛ no ɛhɔ so kwawa ye bedure na ade asa na me ka kire ne se ade asa ebi anu ada enti ade akye ti ade akye memene da ebe no nwotwe na me se de aduro die wasɔre ma me yem frɛ no ampa ya frɛ na no oje so me chia no na me kire mu se na mo adawru mu nti ene yenya aduane di me do ado sugya na megapade wo so enti nura me call ye dwi eya san ibusa ya boys ne se wo chiame hene dwaben ena ase yenwi esan no na nura ke boys bi betu ena apresifo obepam wo mo nti anhwe a no ma betu nti yenwi na no ka kire me se ya mpa wona si wo mo nyanam se nana ohene no asem o ka achiame hene na asem o ka jo ai gabi achiame hene ai ohene wotia kunya zo ai ana wo se nana na ade no mo ko me banya abotere ni abotido achiame hene ena ka kire o mo se koko Ghana koko no yentunguntu anua mommo sana boys no ka se o na ama wo mo kwai ena wo fra achiame hene no no se ya mpa me se na me ko asase no so ka se eguso no me ho wo so o se ka se de ene ebigu so ena ohene ne ka sa akire wo o ka sa akire me wo ho adansefo ma me so odua mu na ye ne D4 Samuel ankodi ngomomra ebi yaduro no abufu ya ba abufu ya ba ndi ene D4 Samuel kodi nkomodi adedo ya boka kra in fact ahomtina asenfem yete yemamu tete kwashikoku ye okobre ho yi ene obi timi ka gusempo na wotu anea ne boye 7 million 10 million ne yetu anea wo hempo mu a achiame hini mu a menyi ni se dwaben achiame hini be yesa nti ebe wi apusu akwachi na so watima yesa ne emwa ya fidie iso wonye sa ye kone ni D4 Samuel akode twonkomo abasisi ayeba yede ne obebrem
Merci mo boy adwuma o. Ma dance no me koso na eye titru ahemfo no ba mu mpanyimfo no ntimi mo bidini na ya na wonu mo se seven ka anya sika kura nko antira na ya no mo bepe de nipa hu ndum bepe mpum sibere se na nim no de ne fie be ne nipa sum no sabe nye sunsun kura nipa nye wanya sika no ho ye hina nipa bi atetawa ye wade bi ebi de wonam ha bi nam ha ti wanya sika wi awunwie yi wanya sika wi no eno kura na ehu no sabe hia ne onam ne ba bi de o to ne ba ncha pese wadi na wanya sika no na mpanyimfo se dom ani sade osonta krachenti se wo ban bi na ban so ye di for somewhere ba ko pe ya wi ebri o Jaba family house o bobo ano o ba no ho a onche onti asore watansi no nsia no apon mmere no miensa no akohome enti wo ba ne se wo kobum enti ya na obi nim se wo ba na obi okro ba so cha na kwankyera o se ho ya na isha ono na kwankyera nsusa wa me atase sunsumu no saa kwankyera na nsoso aboro no mudi enti nya de omugi ade kase bi asa o fa so betu achisu be se 30 pesos what dia ha won kwan na nyina enti ko ba bi na aju na ntwie bi se mpede afama o ba na ye kira kwankyera kete wodi for some fia no nche se nya adwuma bible no kwa se kwa bi ho isha enso konkwam enti ya mo nhwe akwankyera ni yi na mo fa mo hanka chifu white ne mra e matwere mu din code no any code no agia manfo so obrey 3 years mu ya and was wanti everything nyame we de wa bawroma bua me na me hunu de nti obi bompa e be 10 years no da wa muslim and was oh so boase wo de kwankye nyame gu akwam no hwe se ya anum no so mu ye wa awono mu ma anwa wade no ma anware akwanto no mu nkwa no de code atoso na me no mu so ya adwene de o mu se nya de fize wa fa nto so obi bebie and no the code not to so and this obetime bia you di for somewhere back up yes no obi akura ni asem we kura yekan a hinta a di for ni asofo ni why na nim say the code bi ampa so yes sabi ye ni so kura the code na ye adwuma de sa and so de ye adwuma no kura no na code kura ni wi ase we akura we so na the code ba phone so and so de atoto so no wa yi na ni no wa no di akoba wa no besre kwajo bi se ebe ye oh na no kura me so da na so ofra buri kiraba no wa keka we nyina ofa nko baby papa nso de code atos what they atos so nim say hunhunu mie ye mobo enti obi wo ho ne ye kowa no wo hyi na ye mesere obi wo ho ya wa no Wofa Lumba de enwanwa so no ya wa hyi wanumunyam ne wa ye ring no edi be 6 months abakọ no ne be ma na twempena na ifiri MP media assembly man say ya wa hyi wanumunyam ne wa ye ring na o twempena fo okwa no wo tetew kane a okwa na ne ba ekuta no wo chenkuma afo no afeso mankuma afo no muda enu akowura dem enu no enye kwa enti ni me bi ho koso wo brabom na Wofa no biara me nte wase o wafo nyina etugala ye de bo ho ani enya ye koso mabodi for some ho unkwa anya ba bi anko na wote ho ubetu akobese ha ne sahwi unya kapere na wote ho wote be yie ni aka che no wo de bon ko anim ho na mo nkwa ho anim nyame wase wo de sika ko ha chiri sa wo me nipa bere enti bere bo ho ne bedaw so ya de bo ho nyame bo wiase no se yade beba na odi adura ba nkwa no madura nkọ wonso wote ho wonwine se na yade be nkwa ne be 6 years ni me no madura nkọ yi wom de yade ne code na to so enti ye share adura na nkore e de wi ginam kata so kore mfiu enti ni nyina na odi fu Samuel se bra na be hwede wo wanim entra fa ako na abrabọ no emu 95% ye bonu sunsun okay ade be ye nipa bia emfa ne kwa mu hie bia ye wo kyera se enkyere eni nipa bo ho abohu na afei ne niema ekofom na kwadwa se nanse de watare kwa ni kwa ye fia titi kwa amfa hu na wasresi die bi no atwam enya kwa wo afei de ye ma ba fom kura ensa no bi ho utim se sebe manfo no msa wonu kwa wonuma na waguna na tanu da chichiriti ni me bi koso utim enya normal me nim de ntia ade bo ho ayekoso na wo nduni senya sara na wote enti mesere se nka wo bobre pa ne ya ye bo afidikasi a ekwachiri aburuchefo ba bi etie minnu bo bi etukwan ebesi nne na afọ hwe nanim se obeye fie yi se Ghana de utukwan ne de das wo bre na no kra video bi amere no yeso ofiri wi amera se he ya wabodam
hwe sisi scan on dey ya to no so e be say abusiafo kodie wo for so ane ama okọ na obayi adwuma me ahwe enti eniema no wo maye mienu wo yesi ane aye wo sei efidie pii se somtum me obi ka kire me say ye wo fie no a ya anum di ba akwa keto wo se wo de 6 days ena ye nipa ho adwuma wow na wo yayi 7 days a week ni yayi ba akọ de ato ho se fa ho me 6 days ni ya de do so a mini alumba ba ye nipa wo so mpa ba okọ wan pe enti na sere eniema ekoso no nye kwa na obi ho ware a wo share the range ne be he no a na oba na ni say map range papa ebi kura nya bi fom mo sesare na wa ye se ne da he na ne kwan da ho ni odi for sama ngam ni za wo tene won sa na nsa foforo age range na he ne edi tontra no ahyew wo ahi uye do monkwa ne koto ni mmere ayi kura ukunu hu ye na hi na no na di for kura ka jam the sa for na unse ka washes na be makura kwase ne pe na free say ne hu ne fe ya so wale mu ni mu na wo che ring no kura he woni wani ko su hu ring no e na ahini nso lumba etimi kasa ahini o de me ma me yam ni sin obi anyi wachinyu na nanom de nkomo de be ma sunsun mu ne be dan no enti ntra ni nyina na wose bra odi for somewhere ba ko pe wo e be hwe wanim de wu wanim na o kan se bi yam de wose se wu si kampempem na nim de wu wanim na obi ni kapre no nim de wu nanim a na wo fa so enti wan hwe yie na o de usike koto amnam no na ye ka che se bra odi for somewhere ba ko pe wo jema no ufa number afa di nyina me de number de yami o me say me ne wo mu gina baabi na se ge bi twam na efe na wo no me tie ya so na se kire ho e wo de fa so da no na bu afie no opie so no me gin number say twam taxi ba no gina se fi na abam na omuna fa na shirt kama ya to ti boy life no na so na se fi kire o ge bi wa ye na yi se no wonam ho na 70 years na so na me de na fofun ko na me twa no the number na onya number onya di nyina me na me ka kire wo na hia na e be hia wo kina 0246 6671 17 0246 6671 17 0504 588 454 0504 588 454 you try to 0578 40 5519 ejaba family house babo bra ne be dia dance na dance e koso no se obedi dance a dance ba ko pe ejaba family house odi fo ba ko pe ebia ni ba bia biem akwankyere eja sofu ban akwankyere eja adanse nko an ekoso menhia hembobo ano ejaba family house se wo ma menhia hembobo ano nyanko ba bia ni bofo ka se obaba wa bin wo sound say emra na ayi kono the friend say emra na udi for Elijah kono na Elisha di nachi am na otime yere no ho na wo pam so ne nan na wo patre wo ti jam na wo ti nya wo ti jam na o de na wo no ti you abosu we okay but Bible say Elijah ye no Elisha be ye no premiensa so ho anti udi for Samuel dey so udi na chire so nya bibia free no wa na wo pese obenya bibia enti na fe akwankyere eja hwe eka amini obi ama a police force no obedru manhia no nipa wonim ne dadaada ana ni nan ho so se senpa betima no boa no code no bi nipa ne betua no ho kan nyina ma no correct so ho obi aton ade yento wotime swan the whole day na yanyi ba akokora obepie manhia hemboboa no obedru honom no code no to no so no woso a ne yebo no ni ato yale ato obi so yede na chini akonfo ho malamfo ho ahoto ama manhia hemboboa no obehye odi for some 101 no wonya na hoto nyadam correct edam kra ede omuno de ne bayi obehye omuno so omuno de ne bayi obaye mema kanti kan kuta no odu manhia hemboboa no edam no ateko beko so ho ede ono wa kotra adwuma mu na promotion enkra ba na sin nyina esan ho no nya promotion ja no na obedu
do me sha hemboboa no we show di for Samuel na promotion ada do no na kwa kwato asase yantam da honom na odi to go no sesa na tie nko a oba me sha hemboboa no be show di for Samuel onya kodu ama o si magnet so ne de keka ho to on mo twa de na no yakura de meti yesi ya bi asase na di for man bi ko show yet na asase ama no ohene ono abusua nyina nim se ono na ahenie na to no okwabrane atutuntum agunu so agun na betira fa memed na chi se ye ma ahenie no nsanka se edu si kura na ebepam ada obedu odi for sam okodu fie no na mnante na omu akodi ba ko na chinya asasan pa ne chewo echa he na wo se wofa bre kuma se me sha he boboa no na be she odi for Samuel di ono awale wo se obia infra no panko pe yunumre no otiminya I love you be 30 na so nya de ba kokora ba fie no aba be ye no ho ade ba ma no nya di na chi ekowura fie a okwa a oma biem oba me sha he boboa no ene wa hye ne kawa so ho etino nia ekoso me hye ne boboa na ya danse nko a do no awale no ne kuru eda dem mu na ba ma ni nya hye so kwa no bi ade hye so no ba obi ya na djuma ma no obi ya be na djuma ma no eti be ma ni so no na be ma no ho ye ne kan mu fo na ho spiritual marriage o ma to fan so nyenye so wandia bi wasi be ma ni so no kura na ni kuru na kasara wa tiska ye no ho ade no ho ye ne tan because the koso sunsumu no ede obeduru me hya hemboboa no enipa ka nanu masem so Lumba eti no adansi a ekoso okumase manhia ahemboboa no ejaba family house no anu odene ema yale ni nku ansa entrance mania ma enje won enka chiransa wo hwehwe adwuma wo di application akọ maybe nanu odene buy wa application owie school no afi uru bodam kwa ma hwede Lumba asem ne kan yo ogocha ma no wa application owie school be 50 years ni no wa application sa na okosi dwamna so na ke dwamna so ne sa no odene buy within 3 days no na adwuma be 50 no wasem waso papa mi hu dia me nko de gugu ache so etino baby biara wo no ho oha na wonamu no amane na wonamu no anu ye kumase manhia ahemboboa no ejaba family house ho no di fortenase no ye nkasesie free adwada ekope memenda kwasia na nkwa no nya adwumo kwasia no atenase na wo ha na de ba ye ni nyina no watenase no aye ho adwuma na wo so adi adanse se da manfo di adanse no je ne de hia ayera na wo ma hwehwe na omu hu no obepia manhia obepia ne 3 days pepepe na nipa na afafo no operate mi nko ba bi mu ha enso so wayera be na otwe ensa obi an go na chiri kwan yemfa number ni ntu number ni 0246 666 71 17 0246 666 71 0504 588 454 0504 588 454 0578 40 5519 family house kwa kumi de kakra me kan se menwan ma ya de o makasa na samre me kasa yi odi for somewhere kwa come so den bia wuti bia no we secret no se men kan ba maka ya trauma bronya bedu wi na man for tempting kwa me je sanka wuti mi a ka start ne okay e bo ho ban o kwan besu kwa no man ko ya wonim tina ye betra de bia no na wotwe besimu no e kasa menu wa okay bani pe bia bubu na sunu ya edunye bia wan kasa no he eno na me ka asembu wa se abrante bi ba me ho abrante no ono nko na broche no promise and fail ni na broche ye wo be fa na kokura mfi no because ya tra no ono nko na enso ben transama be ka cheme nya na mde ne ko di for samro eno na me kana abrante no na so akodu wani aji kaza nya agudi o anya agudi edunme bi wa ho ya na ebesre wo mo a ye mo ma kwankyira omukwa no mokototo papa so yesom so munya bote wo ofisi o refi bia bra sabra o kwa bi so e be kan wasem edunme bi akwankyira no wono odifo no kwa no wo kyerɛw na se edunme bi na so no kwa wanje ne ye kwa na enye ye won so kwa no wanye ya enye ye asem no nyame experience ama wono no
ye pese e ka twa obia ne se opon aye nto abrabo na ye basa awade no biso nko a ukwa na anye yo ye de waba mesa kwanje bia ukọ ye no ampa doctor bia na cha na kwa bia che tuni susu so ho na e babo am mesa o da haya wo bomodin ko akwanje ne ye kedona dwamre ka asembi Ghana ye pe baby o ye hyem asori da ye kwa instruments man kwa enye hwe akwanche kakra bi misraw maami a wawo manyira ye basa okay me edambo anase enoma ye kakra wani so no bebre na mda komo di for somebody asobu na no ba kwa mde ko ya me se me kwa ya me so di for na we de wan be so no na no de oba be sia wu na se da chen ma ya tida mato no so na no na wu kan abrante bu ayo ferukrom ha o wo German o US ma bi okay ye busa no so ferukrom no wati ya bo na damo na bashi mu na de sika o ka se ye kwa na me cho se obi bi da abrochire ya le ache no unya ba bi amfa ne fa stroke ache no ma me kan jo di for some na kwa nche tenete fani di be fa fane ko dini be fa code ni so tia so bi ayira wa di ayira ma me na no de ne be ko siri mu no o ka kire nse o ko no emfa oba ne nko wo si mi kunu se manfa na mama wale no wo so poto o hwere oba na se o pese de meka uti wo ya subira kire se on pese na wale be se wo de ne ba ne ko yo wo ba kwa so na de ba ne be wuye akwanche wanti nipa bia so ode bomodi akodi for samba okodi akwanche no wo ko ato handkerchief white no e tia wa nyame ya doma brother yesa wo fia ha ye kajagum for samba wa kom kirem iti bomodi tuntam na ko je ode me da so kwagu ye to wo hye wonkom na afi yem fa ntwato a je se no kure no na wonim de ya no mte ha me fo no se ono waji wo hyebere no nyame se befa bobo bra be si fie 4 be ye japade a na waji egudem ono so nyusu ne gudem ono wonsi fie ono so ma wonsi abro ensa se wakofa aba no ma ontimi no ma me na onna ma so ne na no du fun hwe okokora fatwa so ma no fe mi agro kaka mo kase pa o kase pa ne no ne munzu ko so nsu je man se si a 0246 246 7117 0246 7117 0504 588 454 0504 588 454 0578 405519 a job family house a channel papa pona kwaju nchira okay echna no papa kodifo sam ho na ko agwaji wunhia na nema enkotote emfa mawosa asem kese aba asem dapono so enade ye ohimpon bi tia me hene se koko asase ya koko gina so no yemfa ntu anua waka koko ni nyina agufom maame yentu aso na afre na ase na koko maka ni nyina agu no ise ipamucha na me frɛ na no na msenana meja pade koko ye akagu na kagu ntimesra nana we de 3 days ni na memre to adawroma frɛ wa mo no mo anyai na de aka no enka na nana ka kyerem sɛ wio wone me aka sɛ wia obestop wo mo wan stop wo mo ama wo mo mkɔ ho afuom ba ko san frɛ me sɛ na adan ana de aka ade no gusei na wote ho ana msema frɛ nana no wo so obestop wo mo na nsani wose ne woboa ampa wan stop wo mo matu sano na wotwemienu esano asase ne nyina ye stan e kire se wo mokɔ ahomachen waya wo mbeduru efie anadwo 12 the case die chesa aya plaster san case die enya sanketoa ekoni na ebante wo mam na mafuo nkwa aso kura no efa ebisi esuro ya nkwa afuom na said the cast ni si bonsa ho no ahwe kura na akum nipa eti medi usu eti ba na watwe na mekwa afuom me ba ye na ma asibi amne wo fie se bra bi abepewo enti wo se bra ampa mekọ animu ho na ye menwia akwaboa mekọ na bra bi ti ho na wo kwaboa ne se ma me na yetu na japade agu onu nie ana man no so your friend Martin minino no say
one dwabenchi ame no ehene no eye jama papa ko eti o ma meto ama no asem so said de make kasen o ka se a ntwa yi enti ne ono onyia no nana no ebe kasa enti me de menya ama no menka makoma ntomeyem na mesemate eti me sode a ma akobusa akwaboa no said o say de ebesie bia no obeka kire akwaboa no akwaboa nso menene nyina afiri papa afie baakum ti me kwa na akobusa bread sen wose me frɛ no wose da sen ti da no na me amenya ne number na me frɛ no ɛno wose na asam no so baaye no agric pania abemu a no ho no me san de kɔto nanim wo mu tu ade no a ne 2 days ɛno wose wose na na ade a tie na na nanum asem na de kokoo de ya bai dia enti ba akokura wo ni kwa ase wutu enti wo de tie na na no anum asem ansa na me se view eti minya number no na me de koma abra no o friend no Wofa Martin no Wofa no wase me pa achewu sister no na oba no ho no ayetu no kwa agu no na o de number na abra me so me ye agrekefo mpanimfo ni bia na me se me frɛ wa bustaw no ka so on di onim ho hwe na emom onwia ne nana no ne be kasa enti oba ba hwɛ asase no sampa sɛ koko wo so ne atu agu a enti yakɔ hojoada o hyɛ sɛ memene da enti na me ha na bra ne se adwoada memene da de ekwa anwa wudi nya abotere bibia wo ya ade a fa abotere ye na msemate memene da wo frɛ ye nya bra no ne dwoada ene ye frɛ ne nya no aseme kasa so na keka akɔbosome asem a wo ka kyerɛ bra ne sɛ nana no kura wone ohene pemu ekɔ atukwan na chiame hene no so no wode adwuma bi ama no ye entinya ade a obetimi abehwe asase no ɛwa na bra no kate no wose se wate ade no omu bu kwase ya wotenatena ho ama asem no aya ayi wo mafa wadi timifiru na msan ba me bra akwaboa no ho na mbeka kyerɛ ne sɛ asem a Martin no aka kyerɛ me nie eti se menya me ho dan ɛna osinya abotere enti akyin memene na watwemienu menua ba ma ba kunso awu na yasie no mekɔ ayi ase ɛhɔ na me bra akwaboa no frɛ me ofrɛ me asem o ka kyerɛ me sɛ Martin no asende 1000 ye tete wo 10 million sɛ nana ne se onfa ma me na me hɔ na me se minsom ya sama japade say sika 10,000 me ni bi dadem na enso 1,000 and 10,000 10,000 10 million and 10 million intimi so saade enum adan na onwia ne so ba behwe koko no asase no no amehwe na wasande sika no asem aka say wo say Martin say sika wo mom tu san ye de bre na na nusa ntime menye 1,000 na me fa mpata me kra na me se me nsom me ni bi dada mu de na nso me nso sika num eti ndi me pa bia me de bekɔ me so sompa ɛhɔ na me ne me ma ye hwɛ ya me tie de yakɔ so nyina ntime so me de bekɔ akɔda wo mo na mo so ya kan bia ma me ɛna me simu a me de aba na ma asɛm no no Mama mpacho asase na yayi dia chiame hene na asase ana ya na asase na na otuo serebo adosugya ho ono na asase eni enyina ateso eni edidie etiwo abetimi aye japade de ewo na na no ka kira me se so dia mam me basisia meni ye ne producer twetwe nkomo em se otu asem ho na mo na yatie ni a ewo ho gogoza ti bibia boko de Ofa yami adom hoye ya de radiase we producer kokosachi o hango no atia ye producers no na eni ahoden opeyare pa iwo ka se nyina wo yare oni ahoden se kura kokosachi na oyere to nchen de ofa echine di komo ani ache oso do Asem Mpe Sompa
ya ma mi ti are se nsem nyina no se dwaben na saasi bi se ohene dwaben achiame hene etimi agodwini koko nyina gua wodi tu anu wa ye producer so bibia na akwa abonten epemu njiremu kakra yo Wofa Lumba se ya ma America bia no ye enukure asempa na diti na se Asem Mpe Nipa na idumedi bi se wubi na asempa yitu na mo ni ko yihwemu ehunu se asam na di pakro no ede aba no enukure ana se enukure na fi yakonye de ni ku twisi ekoko hunu asam no se di esitia ansa na ye de ho amane no akini aba na mebo anan ekona na mkudu ye no ma me fa bobo ya ma ye ko fum no wudi free ekona ho no police station ni mo de ko dia mutu anwea no ofa emu wayi ka na ebe mkudu ho no ofa nyame ni ko ni me kwa na ye mo hye me ana mbusa se na asasi we na ya anwea pa na se eye den no ana me bi wura kokoo no mko ni se kokoo no kwa no mutu ye no omo atwitwitwa the jelly be the gugu memoria the ade and then ko na ka so if is outside hono at the eba na eno anso ho ebe ife fumo no eba ye no the ba ye na the fa the frɛ na na tia me eye edwabe man hene ne tia me e ma me to me sa frɛ no egusa asem no ye edusu dwabe nkomo ne yedie me ba jaw say ye edusu dwabe nkomo ne yedie ana me ba so an edusu dwabe nkomo ne yedie okay Peki na me to me safre no woje me so ene Wofa enya senkuma se de chiame no esi chiame no na ano de so fa wo su ni se me de menye mbre sa wo tia na me de masa nya abotre na asam na ba tie asam no se tie se asam na ba ye no ya bo uti wo asam ni mu na eno na sei wo se wo kora won kasa na me nko eye enkwanta asoma so nkwanta me nko police station o me sia gina be se me nko because asam ne ba ye no mo report e de kire no ntimi nko na me kokko ginkiri mu o fa na me se de me na se nim se de nim se de kwan esikiri ntino me na me ya ma na na fe obeti ase ma me ni bonkobo enkomo a wotum nya na se ma me ne mom de ade no o kan ho asem se de o mo kan anwea no ai yemre gabe mai ni esie na me ankasa me ne kasa no oni me say ni free sompa se ni free sompa no oni me nti imra gabe mai ni esie eno anso wo asem a wo kan ni na say wo se ma me no enim abra ogozaje meslo ma muzo asem wa no se bra gabe mai ni fie se gabe mai ni na ma da authority se yemu kokoo du yanwu na yentu anua no ana se ho no peso no hia di ngomo keke no se di enti no se bra ho an say Wofa say tiamia o ti say no ka say mi a me free sompa na me bra gabe mai ni fie dia say what jabe man na be wuram tan say se jabe man ko anu asase no na okan bi na me okan sa na ni antu tan say jabe man ne enya de so betimi aye sa de we ana say nyamra se no san say jabe man ne kwaku ye ni ye papa eti ono ye say ye mra ho ba ni hu say de asame ba ye na ma me de asame be dan ye no na na no hu na se ma onka eti no asama ono opeso kan na say ye mra jabe ahemfie tinyame ko ni ebra na na me twetwe ngomo no ni bufu yi asema o katwa to ni na say wo se ma ame no asase ni gabe man hene ena na asase no na say ye tu ma ame ne ko emu a ma ame ne frɛ na ye tu ma ame ne ko gu ye de ma ame ne frɛ no na be anwafo ne ba ye no ade no na bo ye omo hene na na ti gabe man ha ma ye na ye tu ko gu no ba ye nti one de woni fenti bi a tiri ani a ye tu mu mu a ye nko asroma so enkwanta ntofa so busami a na gabe mai ne tiame nkomo a woni metwetwe ya wotem se kokoo no se dia na se akwa ire de nipa omutu ye no kono kura no ope no ase no na wonyane nche ne dia ena se maame no na sa so na na kokoo na wadua no enya de se o jirem se nipa obetu kokoo no ope na che no wo se maame no o se maame ni mu abrantie bia wo eye akona ho na ebra o mutu anwea no maame ni enim sa abrantie de nti na maame ni wo sa na o na made e na kuta mama so o na mane o so amona mane o so wo ntia fe kokoo ena sisi na betika enti se wo de sa de we esem na ka fe wo se na se kokosa tie na se ye tiem ya na pese o chese nyon ne mom bedwi ye nto no kura hwe ni bakro mai bedwi ya che no sa na tie na ne ba sa na 10 million bitimi ko maame ho efiri na na ho ko maame ho
Wofa Lumba, Asem Mpe Nipa, Yentia so a ye can say Asabana, I be mine in a team may walk on. Ofa, media, me yin to me, and you know, echo. It is some idea, not a you think a good boy, a year you were, get me mine or Yapaku and some say, Ofa, I 2 young will create a here. That's the mine. And yana na otuo sirebo. Jabe man yana na otuo sirebo. Yana na otuo sirebo. Awo himpono no me wofa ase no no. Ono onye ti bonko so onya ade etesa. Menyi ni kura se obetimi ayesa. Menyi ni. Ne ba wutimi frɛ no pusu na homa. Jabe man ne. Jabe man ne de say o say wono what did they say? So what say? I believe you have been minding after the Yendra of Na, Yenny Mobile. Na me bajo. Na ono ka se bibia ni akodwabe man wo ko busa no no. Na asase no so ye bedue na nya dwabe man na me bedue no no di ni ye bo no no se ni ngire mu ye sei. O eno na ni tiase ni tize na me bisa tia me na. No di ni kamu de kurenti na me kan say asase no make na say o hwe no ye kana e be se 4 acres die asase no e be dru ta se koku kura ko he e die re so koku ro se e mu tire ho e tu se o mu sin kiri e no mu ji so yo ro kana se o se ma me no e ni kura udi ku tu asase ni se ma me no o ma ko report e wo eye kwa de die ni ame kwa so ma kwanta na ku bu se mo nya sa so dia me na jabe man ni na so ti kan se mo no eno na extreme aso ye say ene na se na wodi no na me nim say asase mo twa na ana say omunyi no ba kan say eja me ho do minute no my sinya me adama ikuada the boy wura na otu serebo e wo gabe man ni ye ko bu sem say dia na efidie collect because asante ahenie no sebe ye ka dwabe asem a omu wo wuro kase epri wa asante ndi Europe nso otumfo say otu serebo omfani ni agro oyo himpon asante ono so ka bia ewom dina meka se omo tete sa se bi omo nananom konko de ne pen no ya ne nsem hunu se wonta hu omo wom enti no ye behwe se de ye wo kana na adwada no ya mwati afo ho na woni nana akodi nkomo ne yete sa de a echina mande anya papa antuni nana twetwe nkomo na yetuma hunu ye ho mfa wontima minya na agya oyiri miemi agakra na bibia ni a ya sanso atwetwe nkomo bi nkokosaji nyame nshira ofa asem pa chia oyire na kwai ofa mini obi asia no okay ene radenka ejeku ha dwene ejeku golden dios men ganjira wo se eba wo ba wa ho siesie dia wo san wo mo ho eye mistake kakraka pa ne se ndi se opese wasirim koyie na bowura himvia sebe ne chacha mu nya chakachaka ne yesre so obefa golden dio omo ne ma yibi na wo dia siesie ho amo ase aya wesi ama ne ma akotote dia ma enye oba ne oba de ne ma miru ne ma aye oba usuban wo kasa ekabom na afi wasiesie na ma wo masem no edimu ne se ne ma ekotote de mausa golden dio so person siesie ho collect sa no a number ne 0544 198 043 0544 198 043 Dr. Amagashi se menkancha o sa Amagashi clinic ne ya dia o na obo adwuma yie papa wose awiye bro obo ade ama ne njiremu wona haban nuru ho na oya apostle ne nani abia fa ho njirema nuru ne ya quick onimtama ye tin haban duru ne senti no o yare bia na ba beduru na kache ho a Dr. Amagashi so obesa ya de wose suro kwachiu esi achiu wafo ama na ka wo kasa nipa nyina se wo kɔ afi obema afo aye keto yare wa bia beba mu nti ama wo pima sebe na ne namusa ka wiper no dabi wose timi che na wotwia ba akira unse ne ma waya kane ma ho e ba no sa na ma ware no aso it was yale bi atete wasetene mu no tutumni kabra be kan no Amagashi na so ye na omoa the number ne 0544 580-936 0544-580-936 ofre Dr. Amagashi ombejo so na niema akotote ede amount baby a uwo bia na niema akotote ede amount danke ba se men kanchiro se bibiduro fie de wo san no Dr. Danke ho a mistake kese na waye intine senti no tutumilike na
Ebrana ne Dr. Dank Medinchiamu, Dr. Wena waye ayalese adwuma as doctor 20 years, obi in the hospital 14 years in the na ward ye mako 37. Dr. Nyeni paketo akora do to medika fa ne number no na bibidro ayale hwede the machine ba hwehwe mu na ohunu ba bia wo no de bibidro krojen akawo na niema akotote de ose ba no osade abra no ho na onte de temama niema enkotote mfama Dr. Dank se ne number no fra eno 50% na so ni na wi ano no number no 0244 017556 0244017556 o fra no beje so MC a wo eye broni tafo MC a wo tafo e fra no Lord Inusa MC si enkanjere wo se breaking the 8 in the oya de ombe break you was so hwe adwuma pa na do danko akufu adome wo fa ase abebo no man Ghana mu ne ba womia na ene ba womia so break 8 ne dia nurse onu Inusa nso de ni sika ne ni botom nyina be support edinyame pa obaba beje airtime no atena se na oni MPP fo a omuka bia ewom abeje twenkomo start on the 7th September 2024 na omo akana nado ni nyuma pa wo ye de a kire wo man na wa wonte ye wate amaniema akotote di amount Mr. Inusa say iduru anu aka ne ho na munyina matima bo MPP hu dahuru na afa ne ntoma pa fura ndisi for so mfa mo de na momam na afi togwe ahaban keke azibiribo zongaru kagoka togwe ahaban keke se tutumirika na aguzo ofeswashia togwe ahaban keke se tutumirika bra na omwa ona niema enkotote emfama Togo se ba ne se ye koto abei o ya sra ni etuo be kasa wo ye den ye to aba obi ko fa barrel board obi yesi Togo se asrafo no mumra no mom ho ba mamon komedru asumdi ma Ghana entoto ye nkotote emfama ye afi MP minister na pese o sa fa akunwa na esunsum ne yema o bra no nka ne yema nsisi ne yema ani ma o netimi fa akunwa ne tote wo so ndo ya abei fo hine o ento no atimi ko sunsum wi ase meeting ni bi no akosere se odihie we aba dwan ato mo dwan ato minti me ana na me ma o sa assignment se jai na asumdie mra na niema akotote na bayifo na so odina mo chenzo yo mo hene no madine no enye ne da ya tibie America nyina kwa bayifo meeting enti baye ne de obi kan say wa biri ye pa nim ne oka ti Togo abanka kese obumfa he ya ejesu acha kurumbumfa enti tutumirike ne bra ejoso acha kurumbumfa na onso so bra bedi ujuma maniema enkotote mfama Togo number no ede waso de ya twa wosabo nkum WhatsApp ne fa kire se minsa yamuni o hwe wonsam o de be kan ye me koso de akire wo se me yaduanani me de nton a wo bobia me ya sonani me ya bretu ni wo keka ni nyina no akire wo maame no papa di no ano no obehwe no aka ne ha nyina na afi wagina so abo Togo na ma 0244 4884747 0244 4844747 0244 of the Togo obeje wo so na niema akotote e de ama Lawson beverages papa Lawson wo bo adwuma wo man Ghana ne na santimemo papa we na emu bibiduro enom no se emu bibiduro nsa na wo bogu so papa na di delay man ba yo ene mrante ni kodi fu delay man ya wo ene no ne man ni wura dem grade delay man wo so wa che wo ba ne so no hunu say yes wa delay ama niema akoye di ama edi papa Lawson se memo ama ne nkan kire wo se fa number ne fresh o pa ya le hwa obehwe wo se o pa bibiduro nsa tu baby I will be also and on so more bintini atuni din Lawson beverages na so be bi the number is 0242 133 577 0242 133 577 burukutu ya bemenso de no ane burukutu okwa yi na waje sachets mienu na hyefugunim ene odan wani obi anhwe no ate ano boko obi ahunu ba bia tama anu mbie omonzo ani zo aye krakrakra na ne me kotote de ma abusia panyini ya ne afeso ka che no no yi ama state no ati mafiru aba mfa bibia anhwe mu wayi na se enti burukutu de eboa nkofo pa ne weki pi beko na boys ibu mu genjen burukutu akọ mu udimse fifre etwon ti burukutu bemenso se menkanche so opedodo atua the number is 0244 620 294 0244 620 ombejo so no maboa amaniema akotote ede ama bia de no ane krobo no eno ane bia team 5 days ana no wa firi ba bia wo bia no won say yes o wensa ne ma krobo ye de ne say
Archbishop Kurewu na yesevu na yi ase kwa koto krobo ho amabia na zi anya yi no up to now obi e ware akrobo mpio na za ware ne nya ware nti bia de eno ane krobo ati viviri sa no na wafiri amanema akoto te dia ma ye ko computer so gye abasisi e ba akora bi ayira wo ye ba akora bi ayira ye ko computer so gye abasisi na akora na wayira no so ye de na wo na ma media ya tente ho ahunu ne ye de besi ye ko abasisi ye ba yesi first clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo simu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo simu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540-311-311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me who watch you. Me no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afeina me beko. Men krata krani. Hey, any me ma connection man for den go for sika dwane ne wanyo tshedi di musano. Oh, Express Group adarumenti akwento ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor runabout wa Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes dazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimiziana na no what she during san. Onu na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obo godo nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome. Edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into wo so na way from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very mensio. Nom no nyansem. Enton ma obi a wonya mfie dumotwe ana oba a wofa afro. Saa adwadie nkratoi. FDA hwem agye atum se eye. Wo agye atum se ye dia na se ye nso ye bɔ ho dahura bibia ensi ye kwan enti aya na wako na odo ho akona niema akotote ede amaye baabi a yewo bia abrandie ni monyamfo bi ayira wadi mfie aduonu miensa 23 years ene dini ye kerep adonta kerep adonta kerep ayira kerep frifie eye enne we are donko enu frifie karibia ye kana se we training carried kama varsity kama aja se o ye ngumanimfo na utiemu ye mse problem kakra ebe wo ho enti karibia frifie 1 o'clock up to samire abusunya se omoto omani ba bia omunhunu nti abrante ni munyamfo o de ye fidie so me pa chaw wohunu so gina ba bi sin wohunu se oti ba bia wa ye confuse ohunu se kofu atwa ne ho ahia mpa chaw na sade moye ma ye da no moyi Sompa Asem Mpe Nipa asotire owesere na so abrembrem na abrante no ho fe papa ne kala kokko na ni da ho kerep adonta no enti ne mesra bi obi ha no boayen se ne da ye boaye hono na ye nhunu ma abusua na anigye soronko enti me mafi mpaje so obi ahunu kerep adonta ya number abetima fresi so 0243
473 706 0243 473 706 anase 0244 580841 0244 580841 ufresi so a yebeje ofeso ne de anije ne ahusi aka se twedi ampon wonhyira wona niema enko tote emfama enne eja dem via ha den enne eja dem via ha den asam no ahomete anga ya imfudia nom saade na nanom na bo ho ban onko omo na nim tete atempon no omo na nkania ma ti se womani ku ho eba ne kokoo dia oman ga na mudia na nanom mfa ni agro omo kokoo ne omo nsu ane ombo sad ne sa ne ma ne man de kana nanom mfa ni agro na de ba ne sei ena eye achiame hene owo dwaben achiame hene watimi ame akodwi kokoo atoago etu anea asem no enitire mi wa enso ohempon a wote akonwa so eye dwaben hene ena de ama ne nananom se da bi obi abetimi ado bibi kakra pe bibi adidi senka na pese opam ne nana kora ngofre ne di ngomo se wo ho no mehia etimesro mepe kakra de apataw na nansa amfa ne tumi nga so de ama ya dua wo so no otumi boro so anti wakwa godua mra ne nkasa wo ba bia tinam se dwaben hene ntimi nyesa utuo sirebo de me minim no wo bema kokodurufu anani mo onyamo a onim ne yeye anamo weyi ontu nanso yenya hunu ni ntimi pese meko opi ni so woti we anumire kura be hanama omo be fro na modi ho nkoma ma asumdi aba na oba pani mu akobrese na sabi achiame hene senka na nampo ne pese o yesa na odi asoma wo a wantimi anko ane o man ko tenase ankasa ama we abedu TV ma yewura asante hina bete se sebe tafra chani asi ewo eyini o se basa na se yesma anamotentini ansma benyansani ndi ebe ha ni apen puma sibida masumdi aba papa na aso wo bibia odi twim de na ekozo me pacho bibia boko me pacho bibia ya fra wo sei me pacho ye frame o sei me pacho o sei kufia na o sei kwa me pacho o sei kwame despite kwa wani mo nyam ho so afom amini o me pa chai o hene sene pa kwa me dia na wo ka fa asemi ho e ba e wate se na dia na wo kakra be na wo asem ne mate na me asem ne no kwasem ze mete age me nsem na asem ne nso areho unze yem se me ma me kasa no o ka se oni be me bi na na ye adwuma no could you imagine se asem ni si ye ba asa no papa no ne ho mfa no no akoda hospital kakra asem ni si ye ba sa no tie ye no e no frɛ auntie no si auntie say na mate na auntie say no kre e de to so sa frɛ no akosi sei won ti asem ba bia onim se papa ne de ho sa papa ne wi ndi ajame hina yeda timaduade na ma obi afam ahwere ne ngwa ode ho ahometie ne ho sa ama ti bra me ko brewa do sugye nti abra to agu bra e ko brewa do sugye emu atodwe asan mu so odua kokko a se de be ye be so asase nim kura ama na ba bre papa yi de ho nante me say osiama se say yetiwi se ye yenyini a yakuduru ye mpanin fie so a ye tuisiniti ni bi ye ni pension papa ne nkomo no ti ye ja yenyi bibi kakra se de be ya ya si ni hompa mo kura dodo o mo mbenya bibi di akwa ya asabia si ni hompa na wo hina watimi de asase ama ne manfo ne nananom na ono abesa de akokodo ne tumi wo de ma sa mande ne nso me ye nkomo bi wa na me ho kura keka me papa na wu papa yensie mbo yensie we do obebo chia me din dia wu asem ne ye ma dwabi achia me hene papa ya boni din dia wu asem na hye papa ne pa bro ma bre me se antipa bra sase ne so no wo de mo nipa na oba ho bisa ne se wo de free kuna honum ko ba bi asem ni siye no nanti a obe nanti ansa na oduru ho no tino kokko se chi yali nanti a obe na oba abo ya no wontimi nanti kwan ne wa enso mu twa da bi omo nanti ko ba wo ye kokos wantima o mapampem
Sa yes ye wa kura se yafuo ni bi utimi firi be se so amhe na wo kɔ ebu akɔ akiri wo kura na mfom sa aso ne ma ekoba enya no kure ebia na oma koku no ba bi oma tu asase foforo na heda bi so na no kure papa ye no kure time me frɛ nana no ye o ka sa Asem no police station no me frɛ no wɔsen wo mu tu an mrante no call so no ena obi frɛ ye ma me frɛ dwabe Asem Maso polisifoɔ wo mu kɔ mu dwane enti sika wo munya aye no de wo ma bi nguta wo mo polisifoɔ no GP pa no ni sika ni nyina de abeto Asem Maso police station. I see adi ni no okɔ ye no woje ka nan esan ka nan sika oje san ka nan sika ma me ma abonto yam ne we ka se yedi akira wan hwa na ameye ntima anye hwehwemu na nduru ba bi epe na akoye bombo to ngo a endu de ma abonto yam haya Sompa Asem Mpe Nipa odi asem na bedan de se de wo fi aye so vu mankofo na urade be fa ye so ama won so watima asira manema akoto timinim se na otu sirebo ohene won kwaso wotie ono akra be hwa asum de di ama abu atentene de ama ama asante afa ne ntuma perfect endu de ma abonto yam mi adwoada de obi do ka no ma wan ye o ma kwan bia ye betuna so bi oni atu saa na mo ni nyina na producers afrew na wa bana ya pen pumasi bidama asumdie etimi abama bibia akotote edi amai agudie pole na asem no minwia sete wonte ho kakra ofa medasi na ewiase emu oya wu edurumre bia obreguo nso oya maame ka wakoma to oya mu ate koso na hye ho den na wabre mitie de minwia ba me asem a wo ka efiti kuro ni mukura kwa asase ne so nya kwa aketewa wu ensu oto a wonemu ewie ba wonemu wotimi kwafu wo kra ma de esa ho na watoto sumu no abafie na ma me panimu adone no baye koko Ghana ha koko na sebe na otu osirebo de asase ama ne kan se ne masa mo no so na munidi na chia me hene fa kire se makotu koko no ene no baye wo so nyina ato agu se me de etu anwea Wofa nantu o mai tede de bia ogai ebe ye ni na sabe se obi kura de esi wona wo pese wota ofa ade ni firi wa ye musa de ni wura ana ye ni kan se fu wura ne ntena se enya nhihye ye ibi ye wo de akura na wo ma ne hwe so ma unti ye ni di ngomo ai wo ma ne hwe so ma unti zade ne kwa se wo hia mpo a se so kwa ne ho no mo na de we ma me fa se da kura me nya me kos we wudura fu ani mu na akwa se de ade ni si ati wo betimi atwahwe ebi ne sani kurukura fa mu di awuo yi sabi papa esu a wo su nyina ne se mekura no ma heda anya adwuma papa bi anye mini sinet mini aban tinto ho ba bi a sabi obi adachi mini wo mpa ana metofo mpa nkwala yi kura betimi e de so ma hwehwe me na emum na dwapade ni papa ne de ho saa e de ewu ofa yi mu ya na emum ne mesere be maam ne se onkoso anu nkura ne mudiem na onka na komanto ne yam ofa se de wo kana nyame ya adom ayeduada no e bo pini e kan se na wotuo sire bo ne ehu asem no ne pumasi bere ofa ma memfa ma no ensi ohini tie anumre ya ne nkwaso kwagu asem no ahomti o kwaku de asem no de wo nyina ne che erika ka se ya na edru mebi anhwe abecha fidie so a obeka de ni kwase wo ka kwa santia ne respect ya hemfo santia mane efe na no maybe ya sesan wasante na gogun we se maami ya se na de kura tena so se na na otuo siri bode ma ye na pia wo ya umunzu ofili se ne ngene no ma sesan na ya na no man so areho Ghana we nkwa na ebete sa nsem we bi na nsen em se omo hwe no ma mo e kan bibi se bedroom be nsu aye nom no aho be ye den ye nom na ho be den ya omo bo ho ba ntina na nse so obehwe agaram se ya manfo ayire omo pam wo mo be go be adu no enoma ya aginsem wo Ghana na ye hwe ho ne ye hwe so se koko ene no ba ya ye tugu so no me hwe ho na noma we koso sa ya na nanom na ye bo omo bo sa no ma ne ho ban because nanom na wasase na ye me ya edin no ye bobo na no me kura no me ho dwiri me awase agu because edin kese pa santemam a ye bo a ya na atan so bo a na sebe mpedwa so atwe break kakra eye na otu sirebo na we no
tiefo ntene mu amutie teka kyerɛ fo mu ntie saa asɛm wo maame ba nya na otu esi bo asɛm na ɔbaaye ɔde baaye pajo mu ntene ye pa because minim de ntia America sa sante na me apata na maame ye kɔsoa de na si kwabrane kɔ ho sɛsɛbe wɔde nana abɛtena fidie so me pam chopi mu ntene ye teka kyerɛ fo no maame wa betra ase no ko bo na otu esi bo na pia mu ntene ye pa ye wa recording wa ha because minim de ye ahiafo e wo kuro yi mu eduruma bi na ko ba bi a ye di asema de we si dwodwo so bi ahiafo no ebi na make ntin minim ni America maami betra ha no na chia me na wo call no a wo gitum za mea na ho asem na ye ka na mo na chia me na ko bo din se sebi omra efikasiem na otu osiri bo na asem makura sa na se wo kan sa de a na de wo tie bi a ya akoya asem different ti na maami onso a sabe na otu osiri bo ma na mo ne chia me e na kofa sa asem yaba na me de me pesa me kan nyane se wo chia me wo tena ho na kodi sa nyambra asem sei nye de wo henpon kase din e bebata asem bi ho a sabe mpredwasa we so bebi agya no we are very careful na me kan se no na me ka abusua pani a oso na otu osiri bo edi si akonwa so se wo tie ya ne a omome yente omonka e wo kwan bi so because ye kan sabe ye wo TV so ye wo radio so eduma bia obi meka bibi kwa nati bibia ye tuni pa mani bebu sasa matima sem bi wa na sem na ne sai bebi awia mo nsuo mo nanan mo frɛ ne a ye beba because sabe prayer ne ye tansem ne ntani pa kromo ye mfiri ho ade ne ye hu ade pa ne ye hu na nana wo se nya wo na ye de na akoma maame titizika 10 million ofa nya dan wo se nya wo wonim ho hwe maami wanya akoda waba bebusa obebusa wasem ne se ayamia oho amona na otu osi bodi wanka se wonko o wo se ye wa esa be chame wa asase chame de asem so wado no waka hu uni asase asante aya na edrume bi a chame fo ni bi epese chese na naka se mo yi anu ntino sebe what is I 6 gwana na obi 9 dabi chame ye bo sabi uti krom na onim wano atia yetimi bo chame wa enfie eno nkyere se wo asase etise wose enya wono a eye den na maami ukoma na 10 million dia dada se onka na no ntum yenya nkweda o eduma bi a position bi obi wo entuma bi obi fra no sabi adwene de nyame de ma eye gift nyansa ene adwene de kasem nyame na de ma o pepe enye ye etu no obi e dele a be very careful na chame achame nan se wotia ene abusua pani asab na namada roma mu odwaben anya monko atrankonwa mu we de asi na otu osiri bo onye ohene ketwa ye yi ohene kura ni free wa ni dibi ekuta no aban mo enye yize ade na se mbama ni dibi a edumre bia ko we ohene bia wudu achame se weni ho na so na so ye bi se fie ne wa asab kesi aba ye ba na ho ye duro ne boye dia weni wo na asam ne tite seye na se na me wo yes na ba o tra me wo yes wo ni wo no se me chame nka chame ade na mo yesa asante chame vo ni bi ade na wa ye wo fa sabe na otu ose buachi ebe mapa maami 10 million na sabe mpreduasa koko ansa na onyama na mra na easy hwekwa maami twa asama ya reho kwa enka ehinta kwa na nya ba ma na betrase a eno kwa na areho tan papa okodua koko no wote se modwiragu no papa she fridge msisi adan one ne kwa so ya oba esna na monsole na chame ne ba no na obi asole ye ba afode na kwa esika tumbafu hwe wakum nipa she fridge ede na ekwa so Ghana ya betra fidie so anke benya na ka yasema de ba de bi ekwa ni ye bo abaso na national so yesei disi wa yesei MP wa yesei na ka bo na abaso ba de bi betra fidie so bia no awrehosam na tetesam edi wo kwa yase na se ye cha na ebo odin a wo hene bitu a wo hwe wona ne buafu wudi asampa nko ani mante ye program pesa mo ya na mo se no program ye de bo amanfo kakra no mo pesa mo enti no edu ba bia na wa kra ketekete na usole a na de ahemfo eti radio so mo hwe mo nyonko na wo hwe fridge no wo ka kokko easy
anwea mu de ka akosi wo mo to anwea nyina e de na akoso yi ye kobra we so Asem Mpe ye se galamse ye bra se de mo de kwa anwea so etu kokogu mo so na mu di China fo atam ye ne ekofa ade ne ba ye no mo so na mu di China fo atam China ni nyu ni kokogu da because ni kokoko so fa so ene de hwe anwea nti ya dwi mami kokogu na menyindi mami sebi woni asase na mo na mo asase e de na sese mo ye mo fra mami na mo na trase nya mami nkwa na do o mo do nyina no se na otu sebu a sa na obeye obefra mu nyina ko na asase ndia o so oje a wodi nsabo nkum e na age na ade woni tumi etimese meje minim se na wo ye obatan wonim the way amane na mamresite oba compensate munyi we emfanto bi mekura mema masase fofo na hede bebi adu ne de ye tu anwan kura de ye bibi on baka so monti ase mo ne wan na ma fakira kotu awie ne wasa afakire ebe mama mi tisika timele o semanda o de emfanto mandi kwaku akoya juada ni ndiye nkasa bebire na nanom aye omukasa asabita flache omu bebire nitire se esuko no ma wote radio so anom free se bia hene nkwa na mani pam yeduru yemu bisa de yesi ye adwumenti ebia Asante mpanimfo awesa nsem gu yasum ahonhom asem na meka no ebia wote wa wuni idea because ebia nim se wokora ye ka kire wa wuntu anam wo se wutu nti semtrefo ni bebire wa hu om so ye nsemtwe ti wotra ba wunim ni wote nasum da biala da woda sole. That's the reason why intia me Asante me say apart from yewura ohina me hunu so ntimi nkonkode ne ma Asante hene emma sikadwa no me ye wa minsuro makata asem me yatoa because bia ne ene aye te nasuma braya da no wakura ayo hene ne bia sa ne no ntibi Asante mpanifo be konkode ne ndisende una nabi na so na wote anasa sebe u replace una nabi na sa akondene na ma Asante ne mu ba nyam no ntimi nko na mom ntoni ye yoda me ye wa memfanwo wo kan ho nso mpanimfo no be sore am wo hunu se no kore no msoma am se mekanjire no magajire wo edie no de kwagu aya ma no mo wa babura ni wo so kakachire mo no de me de source no minim de nti America se maami se ya mo ho a ne adwi maami ekosi dwomu a adwadwu e be se adwadwu maami wasante ya minim ti na me bo hoko se ewiase hwe no ma bi ye ye woni pa bu ade ne kwagya dwom ne adwojo na ye hwe asem no bebi afiri ne asese kancha nipa e wasante ya adwuma bi kwa ahimfia bi ne edi asem mfato gya na ara ho minim de betimasi because afia ho no efikese won nye yize maami ne hwan kwagwe so kwagya otu osiboni nana otu osiribu otie ya numre ya obohu se na chia me hene na ntua na mopa na edu onkojojo ne de chi so say ya ye bese second na na chia me wo so anya de no na gana wo wo ho ne ntimi nka otu osiribu oye kukodufo we ya ya asem na samle me no ka say na ntukwa no ha ne fun kura afra chia me buzanze ana na transman se munu we duru ba bia duru nyame apate be ka che maami se na ada na me wo ho tio asem o mo de kwan no ada na e wo ho no ameka na de kwatra afidie so o mo problem nya no me se minim ni America kwagu ada na ye wo ho ne wan fa asem na mre ye ne wo fra ye ho ena mo de be kwa maami nanso sabe ada na onso chia me wona asem be si uso ansa na kwana nan mo e be si uso de na wo ye wo de wo si woni mu ho hwe na maami ababu sawo maami ko so no okoto mamu a wo so ene e bo wudi wona obabu sawo etu so woni mu bibia ka maami ko abesu no wo de ato wanim dikama na nationte because am woni asase na no to sibo na asase no eti so obi ko fa kwati kwan e kwan mu se wa etu nipa ne mu de enfa se wa kwose ohoko de ene wotu ena maami wunim na maami hwe kasa bi e ba wo se maami ko e wankoto se etu a ko baba mama ne tie kasa bi e ko maami meboa ena maami wako ene wako hu maami ntimi nsole mimi tie sisi yi mi ntimi nsole nko na otu osibo ho ti se mi ti cha me so Asante mane no na akona na otu osibo ate na konwam e woni fie no oba wura ho who bondo ba wudi si cha me so eti sa wontie kura na kwate asam no tie mu yi a onim se wontimi nko so na wo so ogwa ma no asoma wo so eni sabe mpanyin no mo dia ba no so no nim nia omo bi ye ndiwe na na se ye ni di akire we na tete nyankonwa wo ye fia ye nyankonwa ne ye dibi o ye dibi ya tete nkonwa so sabe mu kwata so no ebi mu kwata ya na ahemfo ni bi reye mu kwata konwa mu susua o sabe ne ne yete yesu nkonwa bi wo ye fia tete bi so eti wo ya de bia ne ye ka ye te enim ne ye ka
eti na me ka se te ka chefo no muntie ne ye because na to se bu ani di na ba mu no maami on fa ne ma ha chame na ha de akoka eti chame so asem be si wani mu se na so koka che na to se bu anako adwabenta atanko okay majwa da nuru na enkomo ne nyede edu dwada me nyini se na na tuo serebo na chi amehene kura de tuo na wonte se kura wonte me na na me kura me ka se me nyini se na na tuo serebo achi amehene ebi tuo na mo we nti ono kura se la me da to so oni mo we so na de 10 no me se kwaku me se okay so tuo serebo achi amehene de a me fan se ma me atwa ntorato ne so because ansa na otuo serebo onseleto so ya chi amehene na wo tire unye tibongo so edise na otuo serebo chi amehene no no ama we yasi ampade a ene nkada na me wonsam ka che na masere ye wura se ene ya ni die kwa so oma ne meka na chi amehene odi to because we woni tire untimi nsuma ne ni bibia ni mo nkototo ma onya asumdie kwa ko ni pa bia oni panyini nam no oya badwem beta na bra bi me ni panyini kasia bi pie no okura drink bi dan ka media menim yatika ma yakwa na police gina so mo petro awaka bibi a chen di bi do manfi sede na no mateo omko bie no omko hu sa drink na yensa ana omse atia mra yemfa sa ansa ne ntokam obusa hwan nsanie minima de kronti media metim 2 3 panyini ne nkasa enam se obi amafuru panyini ka okura de ya won nkasa enam se mea ana so ya ne de enam so obi na se menuma metimari di kama no de abere me na me de mato na me de menum didi wasina nim se eniema bi wo mensem fatase nam se me de ende on kanjo so ka se onima na wo boa nam se minim ni o kira me na maka atro anope ma no bia didi o enso nam no kasa kan di bibi wo masan ka yem bibi me de nya me kan no wase ko kira me bi atro na me se ye wo kumase a me sini bakro ndi firi akra na de bre me yentimi nko akra yanko topeto engineer be ya ne se eni ode hanko begu mi sa yenko station wana panyini mo mu siye eni ode chopper ne course eno ya na yefre no omukasa ye omuje kakra na omja na yekọ ye kwaso okatrem se uye nyansafo because ye hunu se panyin no kwa na ye na dia na yanim gwase akase edi sabe nka ohini mpo ena soma amo na ade na anko yi anka ma mi kan sa de ogema wo ho no a na nka ye bewura mo ne yatena se bi kura na soma ese etima no kobo na ma ne no no anu omo mesoto ne yekọ na amaka de afi mo akoye madwuma wan tima nka we nyina se munko na ho we ye nkomo oba hensemu a ochia me ye bodyguard short ya se hwe bodyguard a mu di president fo achi no etu otu a na no American president etu fa na so no bodyguards hu so mu nyina ba twa ne hu hia mo ntomo me etu ochia me de se no ma bi chia kura na we de siusu a woten no na kura kasa joma wa kanse mu hunu no sabe ona ye ni ye nya ni wa kana chia me ya mo chia me kwa ya bo chia me obi onim de na no ate eti se bibi kura ekoso kwa na se na maami wa babo wa mane anka oje ne tra ho na kwa ka bibi a wo fa che koma ne 10 million kwa ku ye nyini yase ye nim ohene tuo serebo a ye kana asami ni dwaben dibira wo asantemam ni dwaben ne bra wa bebre nim abakwasam enim ha wani mu oduro enti na chia me hini ntimi nyesei meze me de amenyini ma me yitwa ntoro ndi ya twen akosi adwada brede na yirejia rede na da tozi rede wo ye ne krom dwaben adwane frito ba bia betima fadi asfalt wo ye ne krom ai tina me se me kan cho se na wa ba beja ensi minim efie no ohini bi yesa wo sika ho se wudi apiem a ko ba bia ma me ne ko en ko yiwa no ye nyina yetie de obeka cham ohene ne ma ne cham be betra fidie no so dabi ohene bi okay wo se kanko wona wa ma media kopie baabi ndigo ya no eti kanko ya yetie unyanga se ma beka unyanga se ma beka se wo se cham ya na yetie o asante wo bi ka asante wo bi kire ye mo obi amfa ne nsem hunu megu asante hu fi maka kire se ade bi egu manhie hu fi egu asante ma hu fi egu sikadwa hu fi no me hunu wa wo ye ya me nimba bi odi bi wo se mesi aye wo be pa aba wo de me bom pa ya asa mande enko ye sa be du na mete fom a ha de mete ya de ya me pe ha no ya kyekyere me baba na mete ya ne ye nyina ahwe ne be koso okurom a me ka kire mu prince nye prince fa maame no se wo hene achiame hene no maame hia wonsa Fianeti Juada, Mammy will go nkra because Yatina programs you have to be office of the president yet. Yes, yeah, it's still I ain't been here 7 years. From Ankasim, Nana, a crack.
yete ababa bi corners yete ya tutu from the akwasho e be sin da yente ho asem yenim edini America ache ye nana tuo serebo ne chi amenhene aname ba odi ka asem se maami se no gunzu ogunkra ye gina fidikasi yesu ma yewura opimzu otumfo se tute se na chi amenhene wowo eye dwaben no anamo a watu ani enti osa hye wonsa enti ubo mpa ya asire bi ma ne se obenya nkwa atwen Monday no ni apade no pomasibire enti na me start me dia futu se mba se ye munsusu ni nipa ani o bobra yesu di obi ani di brand position bi ekura mo ye munsusu mfa ni nipa ani ye ntimi nkọ na nanom wansa na ma ye yewura papa hu osire kama otie ne na bi asam nanso mo abu awie no bramenhye ukodu obrafo otetean we tetean be da ko yewura ho no mama papa ni tirima ye dina ma abontere ni ye kakasa feature papa no no mo tetale ho na so na edi nsemunu misi ye de ye tia ye nyanwu mekan prezo atrem se ye di akonu ye ye o entu de yi muzu enye ye njibe me kan fo jama kan ya mbambo jaka rade se ye opposition bi no ne da mfio se ne ahiafo ye ne ye de ya se wunshiro nko ana se na na eba no da fom ye twon munya no koto se maamefo ne papafo yesu opem so tepe munya man nka ma me na na nka because wo hu se no ne ha no mo man nka ade bo ahiafo ye timide e ko opem so anim no da fom ye twon na so ye timi wuro bi mpaboa ni shu ahenkwafo no na wo nipadua no da na nanim na na se munya man nka sa eno na bo ayen wo ba de no akopem so anim ukwa ye be pimpim sa wo be ye den na no to se be de na maami wakọ aba etie de anim ni se chame na na otuo serebo wo nkwa so ohene se wutie ya numre ya wasum ya wo chiwa ye bo di ka asem nya ne bone kwa so wachi ame hene na se ya mpa wo ya akope abodina keka dia bekeka wodini unyuma pa wo ye no wanton we no na emom okope nim guase bi na dia beka wodina na wasum ya wo chiwa numre de na wakafra na dia chew na nanom na yenyina mpa no puma subire na asumdie mra ni die kwa so juada ye beba wapono no ntie ba na wabie na yetuma pa asem no puma sibire na bibia akoto ne on ye gozi so ye nim no so a kire na ho yes no de yakora na straight it yabakwa na abushampa wana sabe wo so na mse na na duo serebo okra ye simple ete asemase ya wan hwe kro ma obi de number afre ya ha ane ye di ngoma avro na ne mesi minim no oh go waka ni so nation sanki ni obi aye mo Wofa ase ma ne ko eno ma mensa pa ni yegina so ha eye de na koma mami 10 million mami ba ho sabe mpledwa nkomo ba na ne didi ye wo se wa eno ma mensa pe nenso ba ba kirem ama ne na pepe ne ye so yete ya ye fa adwen adwoda nti no omo pe na account ni bi atotoma hu sa afrefo no fon no ye nti wo ba frɛ line ba ko adum sesi atu ba frɛ 0595 165 250 0595 165 250 0595 165 250 ofre no so ye be fa na afi so 0551931931 so ofre si so ye be fa na ye ntutu ko betoto na account ne contentem so me dodo ho ani braba sa na Wofa madwa pa hello Bato dini ba bi aka se free Mr. Santi Bato wade njira nko ne yango wadi boko tell no chairman say when you show the chairman na ma pa dia ne chairman ni toko ade di koko ye bia yi wa ba bia kana no ni lo se die yo je te wa die so when you show the chairman pa na ma pa di ta ko ni wa o me mi ku ni ko ni ye pa so kwa ma ye ka ma bo pa na jo ko pa se dia ani je kwa kwa na kana no na je na chairman na go ni o ye de ye mo ye mba ka na mi sha ni entwe do ada hello hello yes sir good evening sir good evening yes me mi jiri ni si kakra what do you is yo ai na so be to na ka to ne yango me to na ka mi anya ka da ba okay ye dio na me kan no krenjo udi free asomaso komu ko sa site wono untimi enkan akwanjedu untimi kan dai jamo ka haza ya ka da focus strike na omoje
5 million, a quarter 7 million, and then a night and the move from an empty form. Ah, dear, I'm young boy. Nana will choose the boy yet. I don't know. What yet? A whole do my quiet, and a castle, you know. Nana will choose the boy, and you by Diana send you a bracket. So, and the American, more from an empty form. I shall make for me at Tanzania. Send me a people as I did. You from 94. Let them ask it. Okay, Yamin shall pana on your Cassiano adventure into a biadian will be an Ukrainian pyjamas from the Abba. Hello. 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 Yes, sir. Would you never be a Cassie? Of I am a boss. Of I am adventure. Yo. Ghana and Penny for the already a corner, the Giza Ghana and Penny for a bit my year. Now, Coco, we are Coco, Emma Coco, and Casa Aye. Let us a trouble based in Coffee and Santa Coco. Now, I say, would be a new. Now, you talk about Penny, said a 2 year that the be of which you walk a crane, the feeling not will go up. And you're not more far caterpillar and for the previous prayer. If it's almost navy, without it. A radinshano adventure. Hello. Bajo, would you never be a Gazevri? Be. Mental on Campajo. But what did he say? Come on, Daddy. Come on, Bajo adventure. You have been in a day. Kwabra unkomo no edeba mente nkomo no. Kana mente onkai. Hello. Yes sir. Hello. Hello. Yes sir, udini be akase free. Jina ye na network ne mwaye jina ye. Oh, and then you. Hello. Pacho, your friend Jonathan. Jonathan, Pacho, what didn't you? Me Pacho, Nano 2 3 went to me yesterday. Onye. Atran kunyano. Nano 2 3 went to me yesterday. Natran kunyano. Omo ene bi se adwuma no. Okay, atran kunyano binom won. Atran kunyano binom. Yes. Ene bi se adwuma no. Okay, enti we nyame afaso. Undie. Nyame afaso mpa Asem Mpe Nipa so say na otuo si bo bi obi awate. Na wadampa ya bona bediri wate. Ndi afi ebe bia no kure no obi an e de ato. Simple kra. Hello. Hello. Yes sir. Good evening. Good evening sir. Ready, Roma Money, my palm boy, the media, command the Atujano, I know the mammy, the account of the fashion, and what because Cuckoo, pa, would be my head day. Now, we're too good over to an Abaco, Alco, the big Abaco in the bank, can all have two cocoa in the Sanson wins after some, the rest of the year. So far, Nancy from because of what you finish up to the stadium with you or 50 more. Yeah, na modi aba undie my entwanti ama na wo de asem na ba adwumadie nti ayete ha no ne ama ye wura ate nkomo ne bebire wo ha wonte na afa ha no ate na ayeti. Hello. Yes sir. Yeah, cool. Radio yade na nso e Bajo. Bajo put them over soon. I'm afraid to my daughter. Chira wadune no engineer why. You are the food by Kajifu. As we know, who the mountain in Patamori is the enemy. Okay. The echo see a meeting, I come out and say, and the other question is going to have seen. You're not start saying, but could you to
ubeko wule mo sono yaka e mo aka se echi nipa we na nwambe enko buko wule ko jinsa asiri mina no enne nipa bi sika nipa bi jinsa ni enko aye be tire ho aba se sense ase organ ha nyina sika ba se ya santi mo de na na santi ne o fa na di form ni bi e do se na sa so so tu galam se bia no woni na ko nya de infini nsem ahemforo ne mpanyifo wo Ghana hali tata ngofo na ebe echi enti na atante wo fa nazi form oji ohin de akunya free nsem a akire saani ma no ewurade oguzu a wo ye ndendendenden nanse ya hunu bebre wo media ne so miami kurum antoa mehene ye tunade so ndi no ewura oguzu a wo bo adwuma dendende wo sa akwan so hello mini amado yaku actually Fleming Oga Jesus Pragara da Mikasa Free Churchman Don East. Oga Jesus Pragara da mpacho Oga na bibia boko de. So ye mena dum boko na so. Awurade aya de fo ade ngire twum ne enko. Mini yankopon shira oja. Aduma ye ntimi na fi ntem emena mababa monitor o show ni yakama pa na menyo okesi. Onya wo so okesi pa. O mini magin tira kakra no se sa issue no ni kwan se etwao e we say ye Ghana Cocoa Board the state versus the that chiame no na gaben hine my hine ne chiame no e we say the state versus gaben my hine chiame e we say issue no Ghana Cocoa Board bom e say ye nti na ma me kasa cocoa e yo manager pade kese sombo awo mano yenyam faso bebre wo so e di chichiro mano nti se saadie we na se obi akono we kodwi afiri wo se onko akofa anwea e wo so mani ni di nti we nya de e wo se wo mani twa ni ma mi ekoko fama asem we mu ni atire pa na yeso ye be fura ko di se mo be ye tire ma ye hu ase di twiem mo kokoko board fo na kokoko board fo ni mra meji Linia aseme dia muni nipa na ko nya afire ne kura onko be fi ase efe ko ni adia o mana sunu ya bupa ntimi makoko bodo fo mre no muntu na mo ne chiami ni aba o ni ba ni ada zoa nyame onhyira wo na oje wo sonso na wo kan ya wani abra wo chimi o hene na wo kan asem ubekum na damfo ni ajepi we adamfo ni we kuro no ne omo ye no nti tena sia na ena ya na medama ba no mehwe ne ye dia obi ma keka ne basa de wie ne nguti we kura ma kan ya me kan chede wo because ya na ahomete batemre mai kwan eme ye de dwumade ni si ha ena ye ofosuo be ma aboaje ni ndiri fosuo ne doba ne birthday happy birthday abaya kama na ni wurote se ne papa kama ba akura de ne ho ofe chen ne se akura ne ho ofe pa ndino awurade nyankopon hira o ma wo nkwa ontere washim omo wanim ye duru nchen watamfo ne abusuamu mpanimfo antimi anye no awurade mfa wo so nye ubeye tire unye dua your solitia wo no awurade solitia no mami skano no speech is nuru ho nkasemas etu atobare ne ngani aza ope mako betan se bia dikako afua boatma boahema frisika boache aboaje nata na chef Cinderella Natal okay and was a soba kwa petini senia oye wedding no everybody sha no kan ro yan kese ye solepe Unique Glory Worship Center eye papa Dr. Alex Kwabena Jamfi Dr. Wokronum enuam papa we wo boadwuma papa nyame ni po se nim habanduro nim se de ye sidi wo je